na ye tie Mienu abo adehye ebre aso ensamo bia yaboabo no yatodi kase awiei Asem Beba Dabi de ye de ba behwom awien nsam a ye de brem no edoso na mom de edi emu akotene ebi ene se kane mrahye bedwane a na ogina mom adehye a wo ebuakwa north ora JB dankwa wo free mu no emfie edu enie aka ho bi emma abusua wade nsam bi atodwa yatena si ye de besom bibia si ewo Kwame Nkrumah suapon ni mu aka ho bi ama se ebre akasa yi abusua bia ni abre ne asie yasi nkonwan ye bekirem na lawyer ni bia kasa de afa agrada ne sentence ya nanka eye emfie no edu enum 15 years asisi a yama no afe ba ko no emu nsama wodro ni nyina da ya de brem na panyin bia sore ewo pandai wa kire krata tententen wode bi akoma Ghana Police Service ene panyifo ahodo bi aka kire se o manfo mo na yansi fo mo adachi bi eni akire pandai be ya manfo ede na ekosuntu a wo ka sasemi afoforo bebreka ho ne aboabo no ayede brem yamfa seda ne bi ma perfect series books o se ba bi aba ne wo bi ada ya pengoma ne bi emanuo no obebo akwada no wei waka emu da ho pa ntibibia ebekọ litirimu perfect series enie wose ne nwoma na akwada kindergarten primary nursery baby akwada no obenya bi akenkan perfect nwoma no naka Ghana Education Service wonu nyina da gya tum se eye we no akwada no basic 1 kosi Chester English language wo ho history of Ghana no basic 1 kosi basic 6 RME no basic 1 kosi Chester we your computing the market 1 ekosi basic 6 your creative arts e the ma basic 1 ekosi basic 6 science and maths books ahodo no and face social studies RME computing and career check no one more wo JHS level de eno no yankwada na afi ne de omka kwhye school na se no ya na ye numeracy language and literacy creative art fitness computing coloring and writing for preschools ni nada ebi ewo ho meda for schools ahodo amutie ye mock exam terminal exam midterm exam ya sete question no ye we leakage bi amma akwada na twere wo twa no wode siesie ne ho enche won ba betro bi si na akwada no wabo ne ho de wan to perfect nwoma ama na wa ha akwada no kwakwaji bi ne nke achi kumase eputo ja ne we ben station wan krade dan so manifesto po ne wo eno hu donti bookshop bi emu no perfect nwoma enye na for 0243 299 938 and 0540 755 465 na wanum atumi aboa ema wonsa atumi akabi meso extreme coatings ababie mo medofo wo pepenti papa dia extreme nie ye de no ye ba a short no ye de ba enye we painter eya ya na pa eya ya na ye fi eya ya na wo sesa no na wo ye ni sei fake na dosu enti wo pe fi a ho no wo kwa painting ko a ne ye ho adwuma eno a ane extreme coatings eno a ne ye kamfo de ama wo mo painting ni ya original take abro chimemu no de efri eba ebo ne so de eda form say kolam wo de ye adwuma emfedi enya basa na wakwa akoto sika agu kala bia so a wo pe no extreme say obenya bi dia ma ho interior de exterior de designs ben na wo pe wo mo ebi e wo ho stone x no eno na wotumi epepa ohoro e ma ne yeyie no enti wo da no be ma na te shren your prestige wo ho graphiato wo pe wo ho white ne off white paints ahodo ni nyina da extreme adawro wo de bi aba no packages ahodo bebre na de ma wo mo a wo ye painters a wo mo beto paint e wo ho entu ko na ye painter ka kire stream for some ye painter mo special package no ebi e wo ho ya san training for painters titru munya ni sei we na mo fe beboa mo ni nyina wo bebe de ma tinga junction ya ne la petite chemist no na ehwe animu ya homa ne ye 0200 922 202 0200 922 202 Yota youth opportunity and transformation in Africa. Wase wo ma mabuna woni adwuma ye anidaso we no na wotwensia no de asi ho no mo betetew ama wanya adwuma ayo me ya betise hotel ne me ya hodo aka into do hu hye mo kyerese bebo pa into otonsa de frem mabuna wo kromu ha kumase ne mpotamo ya woni adwuma ye wonko school bia se bra na omo fa ntitiye mu na wotwensia achi no
wo nso benya adwuma no bia ya manoma nyina konkan de ama wo ɔsɛ wɔn a wɔtwerɛ wɔ so hɔ na wɔn to adesua no so na wɔn nyɛ adwuma no nso akonya ne kɛseɛ de mamo ambetumi atu anamɔpa na mode mo ho abɛhyɛ sɛ adwumadie no mu ebie wo ma homa ne 0501 499424 0501 499424 vitamin kanone no nso ɛda so wɔ adwaman so yagya tuma ne yɛsɔ ne soro unya bi nonom ya tumirika ne kopa bi efiri sɛ wo ma nom ne no enuane nu ahodo a ahyɛ enuane bi mu ma no ma twetwende ayɛ into o vitamin banana wo ho vitamin choco strawberry no ho no soya milk drink ne nyina bi na we no caffeine nsem bi anum ntia bo ne padua ne pa ne titiriw ene mofra no san nuane nu ahodo ahyɛ mu manti calcium wom omega 3 6 and 9 protein kakra ne nyina bo ama mofra ne nyina ye bio wo madwene pa nti wo ho to so bebo panyimfo nyina so timi nim bi e ma ne o makosue de momo vitamin kanone na enene ekro enyuma dama na eboa apagya ye ma ye mu aye du na ensam na hodo ni nyina da awie ya kenkan de ama mo samufo ofa John entwi bosia kun labo ono aso ne so edi ama ye na so na wie ye mienu medin mami ajowa nyanta tando menin abrewaba kofichumasi afeka sie no emu ensem eni Asem Beba Dabi nyaba ne santi ensama hodo aboabo no awie yi ye de bremo na ye hyase e de afri arahosam a emfie ba edunie esi ye ewo omayi emu atiefo nyina beka ya 2016 no ene ebebo Ghana fo nyina da amane se ebo akwa of mahye bedwani JB dankwa yade a wafri mu jajajaja ya abusia nyina ni mu asem ekwanya abofa so efri mu besi ne court kwan twakora de yenyanwie eho asem ka na wo asem we hu no abusia de ato dwase wo fri mu no emfihia no edumu ani enu nti wamo so aba monten so a wamo se asem bi ede akere Ghana fo titiriu ene abusia nyina da ene wamo asem si ye nyina court ho akwaniaba wono madimu a ababa besi sabre ya ye kasem na wono nkasa na busuafo a na yere ene ne ma eka ho enom de ato dwase emfie du achinie nanso abusua de ntumi ema womo ewure mfi je bi dankwa wakwa bia da so da sanse ekwanya papa fa so efri mu wo man mu no ye nyina ye botoye koto kwan ho akwaniaba abusua koba no koba ni nyina mu ne be kan se Ghana fo hwe ade pa sanse brahye dwani ana wo som wo brahye dwafie saa bre no na 2016 mu wo fri mu na abusua de saa bre nyina da wo yawo no fresh pa ya ewo wonmutri mu yire abusua nyina na agina mu amfie du achi wamase bibi ede akere Ghana fo ene ensamo bia eda won makoma so na enye wo nko a o emrahye bedwafo a sabre ya ye kasei womo enso ewo Ghana emrahye bedwafie Madina abato mpehwa ne so emrahye bedwani honorable Xavier Sosu MP Efija Kwabre North Ora Collins Adomako Mensa ono nso agina mu eka se emfie du achi nie JB dankwa wo ye hu ba bia kwa akosie enti womo kasa na abusua de womo kanyina da ene se emfie du emra de enim expiry date enka achi embra hye bedwani ni wo ye ya no de womo besra ne se atentene ne enye adwuma emra ne nkasa na abusua ene adofo nyina da womo bo ento wonyem mesan ama abusuafo nyina yakọ na ye nka enkai obi yaw na ya se abonifo bi betimi kunipa in this state na asoso man no 10 years down the line no yentimi ni enya womo a omudi sa aboni ana se yentimi nya justice ema yenua be ma nananka okaka ye hu e o mrahye bebe fi hanom quite unfortunate instance say oba yen lawyers ni o kase bia ya can say justice is delayed is justice denied one here essence a delay quarantine afi the final verdict na ebeso obi ani say in order to bring closure na me the mechanism say menka womo investigate sa issue we so omo say bibia omo ni FN say evidence a omo beteti media prosecute na kan omo njai ni hu say na ebusiafo na omo nya closure. I think it's unfair. We've been unfair to the family. I can imagine say men and mini abe man na say Dr. Fubi cold blood than them no be akuno kukuno and it's been 10 years na yintimi
the perpetrators. It's a very difficult situation. Abusiam Rashibijafo bi ene yete wonmuni Honorable Collins Adomakumensa ene Honorable Xavier Sosu no mo so dia to just say ye yam Rashibijani awosom wo ni fie obi akwa akokuni ya ye fie du justice na nyam free court down ho mai nti wo mo sere emra ne nkasa na abusia ewre enchechire ye kwa menkroma suapon no emu na sebre ya ye kasai arahosem kasie bi asi wosuku no mu a enya asem ketwa odisuani baako level 400 ana wo Ransford asomani amankwa ababeto dwase krache no ato na nanom ewo nsiedo ne koba ni seyi ena krache no papa ne sentwerefo odi nkomo na wo kire se ena no kwasiada wo fie ena suku no mu mpanimfo bi to ne nkra se ne ba no ato na nanom ewo nsiedo saa eno na wo busa se eye den enamden so empanimfo ne de to nanim se baabi a wote wo suku mu honom hostel honom no ofiri soro abehwe fom no wawuo eno na busuan kire se omugye tum kwan bia so a enyeye wo mu hu ni se bibi pa na akoso asuku ni mu mpanimfo mpese wo de beto wo manimu enti wo sere ede wo masem akodan Ghana Police Service no se enimanimu ya enhwehwemu bi esefata wo mu nyama ye hu na de cropot enam so mo de hye no ato na nanom ewo nsiedo na eno anama nipanum bi ebusa se ene na disuafo mo ba mbo ho sem etesen ewo suapon ni mu na emom suapon ankasa de nyama bonten emfa akrata bia ma mekire se ade krowe anasa de krowe ne nam so akrache no afiri mu nanso de abusua ne kan se osusu se bibipa na akoso ntimpanifo mo awo mo ene hwehwemu a ese ne fata yetwaso ana ye kwa kopiemu ewo manso faltriche arahosem bi esi ewo hosabre ya yekasai alatani abamu bia wanya emfie no aduonu enkron 29 years dia dodo na de friend no eye baba gidi na sabre ya yekasa kire se mining site bia ewo manso faltriche ho eho na woye adwuma eno ewo amansie south mensini no emu na amane no ekire se na no fiada February ne da na etoso ensia ene gya wo mu nyina da ebaaye ebeye adwuma na fiada no na nkrofo ani bo mo ho so se ba be yo yalatani na gide ni yo ye adwuma bi wamma na wo mo ekire se eyade a wokra ne site master etashiru se eja wo kofie na wo ye se wo free ho no ene eja sanso wo maponti obi akoni fie ene obi ehunu se wabra wakra wa site wo se wo kofie no moto bi ena ebefa no ye che se moto nu a ebefa no eye site no ne master ni moto ena ja ebefa no na wabefa ni free site ho wieye no ya hwehwe krachi ya hwehwe no ada wo mu hu no enu am kwabo manso adu bia posifo amane enu wo mutisi muo se wo mo akwa hwehwe no wo mo kwa hwehwe ya wo mo kwa ya krachi ena ewi eda mantwa ba bi ne se na so mo nyina na ya adwuma wie ya wo kraye ya moto ya site master moto ebefa no na ebane san ne yakwa kwon se wafiri mu eda ba bi sabre ya yakasa posifo manso adu bia ekire se wo makwa kwache site master no adwumani ba konso eka ho ya wo bo aposifo mande eka ho bi ya krache o mu nyina ne na egala yi akwa se wafiri mu ya ni nyina mu na posifo kire se ewiemu awodo bi asefata basem ne ho de efenu wo eye na so ade hye bi a wo manso fa tri kire se galamse mu yakunwei we ya yese no eya ndo so dodo fa tri che ho enti wo mbesre wo mombo ban wo mumira mu na illegal mining esunsunsanso obone ya de bra wo mo de nyese no anka wo mo pe no se be wiase obi be kwa site be wiase ebo ama e be kwa koduadua mu ase wawuda ha de nya de wo mbepene so ne santi wo mbebo ban pa na wo mo ya dwuma wo ho no yentumi emo ho ban ebiem aposifo de atu dwa se ya chi nipa bienu wo mi we bia ye be hu se ohumbo mu wo so mi invite wo wo se ye che wo na asemu bebo na nhwehwemu ahodo koso no wo beto nsade afro sade be ya nhwehwemu ahodo biada wo asemi ho no ebetumi akoso ni nyina mu no wo mo akwakopa mu krabia bia wo mo de na kwakoto ye nhwehwemu ahodo autopsy bia wo sa aposifo ye no wo mo ahyase atu ehu anamo ye bosese na yakopie mu ewo pandai na
pandai dishie bi a wɔfrɛ no Haruna Tajudin panyini na atwerɛ krataa ɛne mpanimfo bi a wɔ pandai ne ne mpɔtam wakyɛde ama wɔnom de di kan ɛyɛ pandai hene Nana Atowosa Okore dodoɔ na abɔ ne mmarane sɛ pandai hene ɔno krataa no bi ɛda ne pono so ɛno da nkyɛn a Food and Drugs Authority mu mpanimfoɔ ebi da wɔn apono so bɔmbɔ adwumakuo ahodoɔ no nyinaa wɔnom ama mu bi ɛna afei DCE ya ono ewo pandai Haruna Karim ono nso wode krata ni bi akoma no na de panyi ani abra twere ho krata nyina ne se ose wo ba pandai ne monten so a enubone ya mrante atu omhogu so no enya asem keto akora ene ewunim red ya na no eti atese kwabenani nya bi no ototo onante pa no okonachi ogina ho no wabu ne mu no wada ya ne yehunu bi ewo mra monten so ene ntentanfidie ne so no wo se afei na aduru panda ya enya asem ketwa enti osere mpanimfo se ne nsem a wo kan wo munye nhwehwemu mapamfanfa ho eno achi na wo hu kwan pa a obefa so no obetumi asisi ade na no kwan firi se ne nuboni no wo hu dwadie ene se de mabunu e wo panda de omo ho atoso no se mpanimfo anso ano animu ya ebeye mbere bi anase mereka kra bi a eni achi no panda da achi ebeye basanti mpanimfo mfom mo nansi fam na nubone nom ene hu dwadi a amani mu so panda no ontusu sa ema emrase na yetwa so de na yekọ sof mame mama part dodo na afre no konfo agrada na sia de oso asachira kanya mesamti evangelist mama part na ye de frɛ no wo beka ya fi atwa mu July ne de na etoso miensa ena okogina mu ewo court dan ho ena ewie na ebu abo maame se emre bi atwa mu 2022 nim fasika bagiska waso wo ba be double money wo ba be ye niama bebre no ade ama omunti defrauding by false pretense de abo maame ewi ase agrada beko emfie dunum pan ena court de ma no na agrada case no se de ye no na watwetwa mu na lawyer fo wo mo na ye nkomra nkwa appeal court no sante na si ebie mu no ena amasamai high court no de ababetu jase emfie dunum ne de na bi wo mo dodo ntitisi ano waya na afe ba ko de ama na afe ba ko no yebu calendar no a ye hyase de free 3rd July no a ye de ne ko ye no na se hwie be aka ba bu so bi numpe na evangelist mama pata grada wa ba fie aba ba penkwan bi anom sansensa wam female prison ho no wada ho kakra na Asem Beba ya no animdifo titiri na aloyafo bebre no a na akasa ede afa ho sabre ya ye kasai lawyer Daniel Crying ukopiemu ewo Adom Legal Consulta eho no odi ni juma ena odi atu jasa wo hwe grada case ye ba ye ya nanka mitigating ene aggravating nanso wo hwe aggravating no ene mitigating no a court ni bua no odi mitigating factor ne kwa na ye adwuma ena aggregate no odi to baabie enti ade no so de wontumi nka ne saa ma ne nyi sansa wo yo bi abeka se first time offender wonya court asem kese se da ena bi aba na we sika no kura no a krofo gina so de ne bo ane kwa adu no a afoforo bebre no a sika sem kwa adu eba no a eye wo soro enso mami agrada de na bofom enti na 15 ne de na ebi wom dudu enti wono de amasamai high court no ne nsem na wotwetwa mu wode ba yese ama na afe ba ko no de one wonom eye adwene ye papa sanse eba ne mra no dia etwa fa na etwa fa ye nyina fa akumuwa enu nti enene ohu ne se amasamai court no February de to sunum ne nsem a wode ba ye fa ne sentence ne wono de we de ne ko aso afe ba ko ne de enu anu no wode court ya adwene se wose ama na fe ba ko sanse wo hwe ensem bi de bo ne kwadu ani mu adansefo e ba ye ani mu sikempo a na ewamu a dunum ne de na wo soro dudu nti no woni omo eya adwense ama saman tena se ye court no wono ma ye sa fe ba ko akwantuo yemfa ema evangelist mama party na wonko enkodwa ewie yenyina wesu na ensem ahodo ni nyina da yemfa ensi e wo hasamfo ofa John entwi bo siako labo enoba afia aboajewa
Kwame Jeni Boasen Professor Popot Kokoto afi Papilo on Madam and Boabo and Samnano Ede Emma Yen Sanso and a senior man a Moze Imadai Rich on Madam Roma Facebook YouTube baby woman so Ede ye etutu and some phenomenal dear Yayami Numidin Mami Ajowa Nyanta Tando Mene Abrewaba Kofi Chumesi. Kofi ansa ne yebekọ no. Krata bi da manim ha. Na wo mo send mobile money ne die no. Okay. Ochina da nyansa poso yebebo obi a din ni ada wo mo ase. Na mpanfo bi wa ha. Special thanks ye na wo mo ase ansa. Ehu hia pa. Teacher Osbel. Na bebia wo bia no awia yi. Ye da ase papa. De wo ye ebe share kwasi usu enmunyam no. Osbel Limited. Osbel Blocks, Osbel Motors Cars no nana anopay Otec edase. Honorable Kennedy Kankam kane MC Yasokwe Mampon emre bi atwamu mrashif dwani nhyaye so. Honorable Kennedy Kankam onu nua bema ba mo ba ye Otec se yedamose ankopon hyiram ya nhyiram dodo. Police inspector wo menhia inspector wo bai enti ewrade enhyiraw. Elizato abushia FM Elizato eradi enhyira wa mu oba adwumade no ase. Menhia prisons mo ne command wo ho nyina in fact mo kire dododo mo be chiai Otec edam ase. Na na champon obohyen Abraham Junction bonsuo mu ha na champon Otec edase eburu nyansapo osi esane ne badwemba ma kire dododo mo ne mempanyimfu a omudi animu Emma Moba ye nyina da mo kire dododo o yese ewrade enhyiram. Otec wabuhia o na buhia no eye nyansapo voice note ekuo ni nyina ewrade enya mokase. Anti akua the inside opposite wa and anti akua ye aduane wo special to special udu ho a ye joint pa ya koka na aduane hye esofo ma na pai enu a wode nanim onyam ebeta ye chi ebeye aduane kama ede betaye chi ante kokko kenke special onso ye kenka de ma o mame erade nya wo kese ma kire dododo Otec dem nyina ase afei pastor fosuji abo Church of God 7 day o preach Otec ha ya papa no papa erade nya wo kese onso obeboa ye edase eburu afei media stations ahodo wo kro yi munyina GJ president Kofi Adudonfe wo baye nso wo behwe opa na no memrenda no woni nhirafo a mo baye enu anso besi so bebo nsa entiensi wo so nensi media stations ahodo wo kro manyina wo baye destiny dosu ti wakwakwa GJ president yi de ensi wo so na entu media stations ahodo ni nyina beta ye chi erade enye mo kese se ye mo beka ye hu na mo ye mane ye fe erade enye mo kese me seles na aka ni nyina de wo kine nyansapo so ebebobo ni aka ni nyina ye nyina so ni ye nam nyina ma se erade enhyira mo Krobea na Yaw Asante ene na bedwafo Asem Beba Dabi dwumadie wo de etwa so apomode mapade eno ane hepa plus mixture apomode mapade eno ane hepa plus mixture Hunia, Pavi, and a black smokes mixture no. Malaria dronana. Anne, say an answer. Who bet ye the same wife, you know, you're tested positive. I no be no. Says he a malaria morning, you know. I'm in negative. Adia, 1 hour, Hepa plus mixture no. And what do you swabber? Cynthia, I was so immune system. I strong the beer. Anti Pavi, a support to immune system no. Na plus mox no so, to malaria no good. Malaria symptoms. At a say, etipaye, a fear, one more tour, and 1 meranomsa. Achakura 4 days. Na Pavi, and the plus mox mixer. 1 nomono, 2 malaria and asakura. And yes, I be a doctor. 0542 778572 and 0542 807907. My dear Grenady Pa Pavi Plasmox and Hepa Plus Nina. A pen for about or more manufo and Quada when you feel do you come. Our pharmacist and her bar shop. FDA aje Jodian Cratway atum. Hey, Opani, Mashusha watch. Sir,
perfect series books here. Oma me koto obi ma me ma no. O we jajai. Aboa wo mo se wo to make kan kama. Wo kabrofo. Na nkontabu okra de ejajai. Wonderful. Mese Ghana for GAG perfect series. Atomo no de jai. No de animdifo e na kire wo nwoma bia. Owo crèche, nursery, any KG, books bia bi. And owo science, creative arts, maths, RME, history, coloring, computing, OWAP, nina. Every basic 1, equasi basic 6. English, every basic 1, equasi junior high school. Ne bane combine so owo nina bi. English nom and maths nom me say. Books bia ni wa. Perfect series, any bi. Na GS, any naka. And so am approval. Into obata bia ankoto bi maneba. And na so we die. So ko be kura betumi akotu akoton amani students o. Na eno kura die. What boa no so say hwi wo mo sa sate mock exams, terminal exams, and midterm exams. At the mass school so a here wo mo a etufo nko aputu oja station ho a enkran dance mine first stop any omamu ba bia ye tonton books bia for 0243 299938 and 0540 755 465. Perfect series. Your world's future is secured. Apomode mapade eno ane Hepa Plus mixture. Pavi plus mox. Hepa plus mixer. Etutu malaria na sekura. Sweet darling. My beautiful baby. Hepa Plus mixture ye busie ya no mama hoden aba. Muso bi pini. Menti ase me do. Tie. Hepa Plus mixer. Enya adwuma ebe ye woni padua no mu no. Afie kura na ebe ye onwanwa mo. Eduro ye ma general well-being. Ebusua pomudin ho hia me yie. Esne bibia. Entimi manom pafie ha. She, oye, Hepa Plus husband. Ye de wa Hepa Plus husband. And ye won so we Hepa Plus wife na aboa no. Hepa Plus mixer. Ma je duro di pa. Pavi Plus mox. Ena Hepa Plus nyina. Apemfo abato mo manufo. Enu kwada woni mfie du mienu nka ho. Our pharmacist na heba shop. Etufo mfre 0542 778 572 and 0549 297-463. Hepa Plus mixer. Mapobudra mapa. MDRG edwede nkrato ya. Me dofo pa. Me pa ocho. By Grace Hospital. E won sem kakra bi bisawo. Da bay pa na opa ebrese. Ena de me nyare o nanso me ko hospital me koye check up me pese me hu se de me nipadua no akwa internal organs no esi ye adwuma me pese me hu na ho de se de tie me brebo me kidney eye wo sa cholesterol dodo wo me mu me genotype se me ye AA me ye AS me blood group me full blood count ehia pa se ye periodic medical checkup. Ye check up na no na bibi sie ya ye hu ne ntem ye timi ye bibi fa ho. By Grace Hospital e wo lab facility a de hwehwemu ahodo pi ye hwe wanim so beba be ye hwehwemu se be ya wo behunu wapomudin gina bre oni ye nkasa wo 0244 97 68 05 bio 0244 97 68 05. Yeah. Yes, which cola? Bigo Cola, of course. Everybody take a seat, make you feel variety. Bigo, refreshing and exciting, yeah, we love Bigo. For the party, Agbonaya, Bigo Naya, Boji Mo Manuaya, Bigo Nami Fili, Cola cocktail, Apunana coconut, lemon lime strawberry, tamarind grape orange, Bigo. Take a sip and feel it vibes, yeah, Bigo. Big on taste and big on refreshment, yeah, Bigo. Take a sip and feel it vibes, yeah, Bigo. Big on taste and big on refreshment, yeah, Bigo. Big on taste, refresh your vibes. Sinami chen mami bon komobi min komoni nani de Odobo sumine dru hobie mo eya pomodin pa ni odo eje ni odo se wonni apomodin pa wenti ena Otec FM any By Grace Medical Center aka won ho bom edin hihye gu akwemu ye de be hwe ya pomodin. It's the second edition of Good Health and Love. Ye po apomodin pa nti ya tete ni omo no say who
a 50% discount by Grace Medical Center. Say, Brabasha Weni was say a scaling, polishing, and I was so how be Afi, ye besha said ye sa any a bread boa de sifati, moja mushe mo ahodo, cholesterol do a woni peduanimu. And in ye how woni peduanimu bia. A son say by Grace dear, Ghana by na giatu. And unti share de fiada, February boss me there to do me and son. I will take fear here. And pay for say, your fruit yapa and ye piano, Nessa Hunti, above for Masias in Ebene. Danny's Creation, your one-stop destination for high custom printing. Petrus Cake Papa Fee, Samaritan Villa, Ahom GB Albania was some Jemapa, Dapalon Medicinals, Indo Papa Fee. Ujima Travel and Consult, wa Quantum Aconfor, Juices Drop Juice, Fresh Juice Papa, Best Brain Publications, Tomorrow's Education Today, Kayo, February 13th, Otec 1029Fm. Good health and love. Apomodin pa any odo. Setting the trends that others can only follow. Otec 1029 FM, the pride of Ashanti. Krobea nana yo, Asante, Asem Beba Dabi yo, Akakune bete, Onua, Ori abe, Akusie, Oti, Quantum pon mo, Sir Orni, Marika na o, Okokodoro. Asem Beba Dabi yo, Yesu woha, Yanbisa Peter, Otec Asem Beba Dabi woha, Wuko tie, Hefa piao. Adonu muguhura, aye na sienka. Ise nyuma obia ni nyuma, nyuma no doso. Nanso, di odi amenipa no, eno na wede, ohweso, edidigi. Otec, nyame ma won nyuma no, enkoso. Openi a wo pie adwuma no, enkoso. Nyinkyere enkoso. Abawo enkoso. Enkankan ma tie no omo ye modwuma no. Wo mu nyina da papa. Mo won ahode ni omo dia. Eni se ame no kasa no pe. Enkwa na odi ama no odi asem ye. Oso wo dia sime ya metumi ati ato obranye mu hwidi. Pata ya kede na adi ache na adi aso bi. Ebi nso wo mo so. Na ni asem o edini wo mo kwani mu kura na etuo ma asekan. Imo no tuturo nso omo mpaaba mo da so busua ye waduma. Na papa we edi ne chense. We kan say ayi ni na adi enkam. Bo wo mu nyina ho ban epidia ye tia. Mo brofo enyanka papa wa yi bi Otec Asem Beba Dabi edmani tumpon no mo tumfa abotire odo ensema ya no mo tika eye futu sema yo ne na ya ne kire wo mo gu enu ase nyesa na mo tie wo mo ka se edmani no mo ye no emra wo mo obi enu ase mo Asem Beba Dabi yo kakaye na ya no mo papa nka wo mo efi sa abre do hwiri kopum bra odo obi a bekọ no de baba betena se a se de be ya on be sisi na bibia to ye no ogade wa ho de nu tumi no ense wo manya kokoduo emfanya kopum bra wa obepi wani mo nyamo adum ni amen Asem Beba Dabi Asem Beba Dabi Otec 102.9 FM. Asem Beba Dabi o Asem Beba Dabi Asem Beba Dabi o Asem Beba Dabi Asem Beba Dabi Asem Beba Dabi Asem oba abadabi aja nyame shirawo amen me da body ase ona boy asida tosumie no akoma mu mpanyifo ne wabegyafo de tosumie nsa ankoma tiefo no se me da tiefo no nso ase okay me fa akonya yesu aka kira me nua no mu ba ne se ukọ awale abisa kwa misa na se ukomu a Asem Beba Dabi ukọ awale bisa na ye nyinkira o se wa misa nyame a na nyame anyi ankyerɛ sɛ ɔba we na yɛ wodia na sɛ wohwɛ ne tu ne ne nofo ne nanim han na sɛ wodi akyire a Asem Beba Dabi enti wo mo hwɛ yie sɛ obi kɔ awale a ɔmmisa Nyankopɔn sɛ woni Nyankopɔn na sɛ busum na wosum a sɛ wokɔ awale a bisa obusum a wosum no na ɔnyi nkyerɛ sɛ ɔba na wokɔ kɔwale no sɛ ni sɛ ɛyɛ ma fa anyɛ ma wa na wagyae Abraham ka kyerɛ na ko ane sɛ onko hwehwɛ awere bla no ma
ne ba Isaac no obompae na otumfo Nyankopɔn kyerɛ no ɔba pa o se ɔware ma Isaac na Isaac anya ayire pa ɔne ne tena good timi da rade ase yenso da ase ni problem ina ye ma onya konya oba wa bonte oba me bola even akropon ya betena area ba ko ayete ofa ma miensa enti wahu se emema ba wo yere omo ba no ho ofa mpana wa hu ma hu 3 times physically 3 times asan wo ya wo kana no ya no mi donya me ne me salami ye ne me maami a wada fom utie nkanya abutre na me nyae na me dwene nsam bebre ho nka me kunipa ewei awo ne dem ho na me koye no ono be ma na da sore e na okwa koto gane abra be ma no enti ukoto be ma no koto be ma no nsuo ne bucket ne pankase e dia si ho no no e na odi ntuma sa fom ho dwaye ne dem ho dan no se da ketua bi e na be ma na amenangi no ho adwale no ho wo dem ho e pepa no ho e de bounce pan o sa tena mattress no so e sire nku bibi na de me ko ho se nka me ko hwe nkra me ko duru nkra na wabonte me ko duru yana na veranda no gate no omotum anloko ena me pia na me wura ena me dem ho na me pia me bi na be ma ne te ho no ena ne bounce pan ndike enti wo ye dai ena me nya bo tre gina ho no na minti ase me nim de chese me hu de me ye me ho chese control me ho ankasa ena me bisa be ma no no start di tro se ono ofiri kropon ha o hu se be ma ne te ho ena ne bounce pan ne bibia ne ke 1029FM ama tres me so ne ne ma nyina da ho ena nsuo ne bucket ne pan ne nyina ne ono to ana wa bie kata so se nkanso ne petina kan gusu no ne nyina da ho na me fa ntoma ne se na me hwe na me sa de to afide me so to ki se dem ho sun ka ho na me afide na me hwe dem ho na me hwe na be man da tam na be man so sore e kin hono na me bisa na question sa o be ka chem so ya bunni o firi he o se o firi bonchi o firi bonchi na de na de o ba dem ha o se ai o ba na ya na danfo ana ono be edwuma ana ai se o ba be gale na me se ho be gale ntu be gale no abontin ho gale ni ho ena dem han so gale bia ni ha ena dem ha ena wo gina manaji pan num me chantro antu mere so me kutuo me ba obananim ya misale se man kutuo nanim a ori ni sa bo mi sa yam se ori medjuma ma me so ante free honum no me ba oda de na mi ri ye no ayo papa me kan hada o mere ai oh great mere kasa daem udani apanya be dani wo watch udani apanya be dani wo watch ahomachi 5 na mere akochi apanya ofana dem abekere me awo inside ya mi sa Asem Beba Dabi ahomachi apanya me simachi no ani anti nyama bia mere ye wo fie ho no anu odi me de ne maka se oye na se mebu anjo wo na oye ni falifo na me de asem na betu wonim se Fred na tunufu na dia oye no onya ya osimi ye concern Ernestina papa do you respect your husband mi bunu na fe dia na aba adekura ma ebu emba mu ne se wa wale me woni me abresi fie wodi dina hayama ama blano so yedi ama wodi dina ama blano ama mbisa o se ha me ne yesa ama wodi dina rent na o ka kire me se wo so ontinam na tam so ana wa ye de na wakọ 3 rooms me hu na 1 room na osi ye wudia 1 room na osi 1 hu na asam waka me brem na esi 3 rooms no Ernestina entano o ka kire ukunu so o mekoto anim na wo mfa na adwuma ma no papa adekura me ka asa no o bla no me buano pacha me buano pa entu obekoto anim okoto ye o ma ne tene nsa e na aka asa wo de na adwuma ma no die ntina wo ka asa me buano pa na adwuma no honom no yakogidi yedi yakọ honom no na adwuma no honom no onya adwuma bia bema no okofa na mane beduru ye no mekunu dwuma sai ye me na mekoso me eba ma yedidi ama me kire no asore na okoye no awo apaaso ama omudi ne yampa ebo kakra ama sisi onye adwuma kakra ente se me da na bibi eba me ma dwuma bitime kire no mekunu fa nche na aboba na fa kopetigu ayi no me kire na mekunu onye adwuma me safri ya munyina tia pa asofo nyina mu tia me bua mekunu obua no kwan ben so na adwuma se ya na wa ye dai se me hu bebi a mitime kire ne se da ya de we me da bibi ba
Say minya aduya mitimi ye. Ya kwaya ho ade o ma me bodua wabra o mpene so. O mpena wade ne so. Pacha. Ile. Enawia yi oduma nkuma nyame enase enkamfo ne ntontom ene yedema udi kronkron no adofo ne adehye awia yi yema yenho aha yema yenho akwaba na yema yenho ye hiesia aha ye Otec 1029 FM sunie ene eye dwada asedanka ruade nyankropon se wode nadwui enso adom yen ebre na wiedu se yede Asem Beba Dabi dwumadie no eba besom na wie ba bibiara awowa wutie yen o san so hwe yen enu nti se wutie yen ana wo hwe yen no ene nyankopon hirawo no onye okese ontutu anamon so nsiye se na wie onso wo hwe dwumadie no live enso ewe afidie yi so enawie yi obehye se wo baso a ma wunianum nya bintie no nya bi nso nhwe emfamfiri won so wonchen enti ya hye na wunianum ntie bi afa wo comment a wo de ba no de betum wo comment section ho amayen ye begeni akan no live ewe afidie yi so ama obi anso ate won so wonka sa ba kro na amu no na wa like ya follow ye eno beboa mada biara da ebehia wo afidie so se no ebebo wonka ye na wonso watumi anya akwanya no na wawuram ye nyina ya ka bomu asua de na ya kyere yenho nso ade medi de Krobea nana Yaw Asante enawiei oji amanie enawiei apesemakana nanie ewiei Krobea jata meni wahia ewe afidie su biwo enu nti yema yenho ye hiehyia na yema yenho aha
yɛma yɛn ho nso akɔ na memusa sɛ wo mpɔ no emu te sɛ medeɛ mi wogidie sɛ Nyankopɔn ne adom nti yɛte ase na yɛwɔ nkwa na obi ka me se a woteɛ wotumi teɛ ne nko adeɛ onua ɛyɛ plus kyerɛ sɛ ɔdoma nkoma ama wo nso wo nkwa no ɔde afiriw de afɛm ama yɛasan ahyia bio ɔba de akyea me awia akɔ aba yɛ akra ɔho te sɛ Nyankopɔn adom ho yɛ paa na so adom no a ɛnɛ nso wasan adom yɛn bio wama yɛn nkwa wama yɛ ahoɔden ama ɛnɛ nso yɛasan ahyia yɛbɛto asom ne so ɛyɛ akɔ me wɔ hɔ ɔnana me wɔ hɔ paa yɛn na nyame kakra wanna no hwan a akora ɔno na hwɛ kakra saa nti ɔno ana ɛsɛ wodan no sure wokɔti na hwee nyɛ yi dan nyame the man of the nyame ɔno na deɛ kɔ na deɛ ba na wota akɔ da nyame akora yɛ asɛm o ɛyɛ ata akɔ hɔ sisi wo pagya da nyame din paa ti yɛ ata akɔ hɔ daase eburo awia yi adɔfoɔ mabedwafoɔ ɛna wate wɔn ka no ɛna awia yi yɛwɔ Be Love Radio foɔ yɛ a wɔnom wɔ Spain ɔnom fa show no live awia yi wokɔ United Kingdom mu a yɛwɔ GN Radio wɔ hɔ yɛwɔ Patmak Radio wɔ hɔ yɛwɔ Abawa Radio Amansan FM yɛwɔ Breni Radio ɛne yɛwɔ Sahara Radio ɔnom nyinaa wɔ UK man no mu ɛna wie mu a mo monitor show no all the way from UK no yɛkyeakyea mo bɔ mo aba so afei Kings Radio ɛne ne TV wɔ Paris France abuchiman no mu yɛwɔ Dache Hima Radio ɛno deɛ Denmark ɛne butuo ɛna afei Rakus FM ɛwɔ Belgium yɛwɔ Sky FM ɛwɔ Columbus Ohio United States of America buchiman no mu awie wɔnom nyinaa bɔ adem mu abiebiem dwumadie no etwagu yɛda mo ase eburu sɛ mo nso mo tie yɛn na mo fa show ne wɔ hɔ ɛna wie ogoromensa mehu sɛ waba ahoma ne so ɔsɛ nana yɛ Krobea Asante wada ma eburu yɛ mo aha na wo mpɔ no emu te sɛe enkusie no ne nkranteɛ no ɔmo nyinaa ho yɛ ɔmo ho yɛ idie na kyɛ sase mu ne fie ɛna Queen Star mehu sɛ wɔn so aba ahoma ne so ɔsɛ akra yɛ Krobea Asante Nyankopɔn hyira paa wate Don ɔsɛe nana kwaku ɛna ɔsɛ nana the farm boy kamayɛ na boy prɛko deɛ adɛ bɛka boy yɛ wiewia wo yɛ adɛ krache wobɛhwɛ yie Lady D ɛna ɔsɛ akra maadwo baabi a wo nti wobɛkyi adwo ɛnyɛ hwee maadwo man deɛ na nana Krobea wo mpɔ ne mu te sɛ awurade adom ɔda so kurekura yɛn ɔno nti ne yɛte baabie nti yɛde asedama ne din ɛnɛ Bossman GH wowɔ manso adubia ɔsena na yɛ Krobea Asante ɛnɛ manso adubiafoɔ yɛn nso yɛaba bɛbɔ ade mu ha awia yɛn nyinaa ne yɛhwɛ wo yɛn nyinaa nso ne yɛtie wo Nyankopɔn hyira wo na ɔnyɛ wo kɛse afei Bostive Amankwa ɛnɛ wia yi a very good afternoon to you wohwɛ show no wotie yɛn na woyɛ wanwanwadeɛ Bostive we a very good afternoon to you Makion ɛna ɔsɛ akra yɛ Krobea Asante ma ha ɛna mi wɔ Dubai ɛna me nso me monitor show no ɛmate eburu me da ase ɛna V ɛna ɔsɛ na nanie akra Krobea G2 me da ase eburu me de hye na wumpom te sɛ adom kro no a ɔde adom abɔ adom so ɛma sabri ya yɛ ka sɛ deɛ yɛda so te ase ɛna wie with a grateful heart yɛbɛda otwedi ampɔn ase sɛbe ɔno na ekum na yɛsan da nase ɛno nti na sɛ obi wu a asɔfo preachi a ɔse yɛ nyame na dema ɔyɛ life giver ɔno a na ɔsan gye ɔsan yɛ life taker so he gives he takes bra wo pebia ɛde ofa enti wafa kura sɛ wie no de ɔde na de ɔfa ɛyɛ ne dia wo ma yusu bi na sɛ ɔfa na ade a ɛsɛ sɛ ɔda na se enti duru kwasi ada yanom nipa na chi sika sɛ wie no na kwasi ada yakwa asɔre dem ada ya ye kɔ na ase som enti ɛna wie yi me nso mɛfa saa kwanya wei so na yɛ dinki ada Onyankopɔn ase ne sɛ nti ne sɛ ɛne sɛ yɛde to yɛtiefoɔ nyinaa nim
se yenua nana kwasi owusu echao kwasi afrim na yie no memene da kwasi ada ebesi ntwa mu yi na nsane ne nra ene ye eyie no wokumase ha na sene ye de to yetiefu anim odo a ma kire ye no Yankopon hira mo pa ye listeners ni nyina ye da mu nyina se Yankopon hira mo na wonyam kese sene mu so ye mu sene mo ba ye besu ye bia mu besu kwasi na mo ka ye ho no efe ye nso mungu yi ahye ye mu bia sebe ye ya atiazefo nkuran se ye nkoso anyere ye ho na ye nsomo enti ye beto akoso asomo enti to those of you mu amutumi nya akwanya na mo ba ye no mu nyina ye damwase mu amantumi ama nenso mosoma ensa abode de fa mfremam e de ba ye mu nyina ye damwase mu amutumi ba ye ne ba nyina chi mosan ba be yinsa abode san boye mu nyina ye damwase Yankopon hira mo na onyam kese mesa fa akwanya we so na mada Otec adwumayefo nso ase sebe the kind of nuadwa on that fateful Saturday Otec adwumayefo show you know it was marvelous na efe Otec adwumayefo nyina ya kire nuado ahofama ene pepepeye a kire mada Otec nso e de a kire ye nua no se ye somo a ye besumbo mu no sebe ya nsom kwa kwasi da ye Otec adwumayefo nyina Yankopon hira mo na wo CEO a oye guy Kofinti ye guy the guyest CEO Kofinti oni obi ya adwuma ho ya ahwese ne nipa nete ukoyi obi adwuma ujai na adwuma kra kwa enkan enya wo ya kire se nipa ne dan su ene ban boni bi de ache wi aso ho de oye wadwuma ye se ntakra pa efe no eno ne ma no ma ne ya no ma o na nya ntakra boni enti uye adwuma yeni na usi o sene wo ne wote no uyi wakomam firi wakomam ye adwuma ma nipa no a how Otec ha ye ba ye nya sa amanfo ntata ye ni o amanfo disike mu edu nanso wo hwedi no wa hwese ne Kofinti ne utie yi wo gya ne ho akwa na ye wo ya na ha wakoma wo ye siwa ya abra bebusa Kofi na sua ne o afiri Kofi ho o ye se bebo a kire se udwuma ye ni no o ye adwuma afiri ni mu apesika de amawo emfaso a wunya no na atibi de ma no enti sa obe ye ho bosu na sebe we munamuna wanim kikau na ye kire wadwuma yefo a wo gya wo akwa enye ne ya ba Kofinti is not like that sebe o hwe kwasi aye yase enioma adwuma wura odan na di wo ho no o ye the guyest CEO. A very good afternoon to you Owura Kofinti Yankopon hira wo pa sene o repe mada Otec na wo ye obanwa yie no wa ya de Yankopon hira mo oba de achiame akra ye beda ya dofo ase sa dia wo kan wo bonidin medinkin abo Miss V din ma mi B Miss B or United Kingdom London in fact that of frame no osana na Krobea ohu ba bia me we me to me nsan abode de afam frame akra boma me ma me ni je o ma me ni je trese otie yen dwen ye ho me ma me abrewa bi wonsa no patututu no me ma wo ya adisiedie bi ma me nani ha no ye frɛ no ma me sapon osana na ya Krobea Asante enka me badodo kire se muka kwasi we nyina esua na masua na nso mani entije 50 cedi we ka kire o mo se enya adisiedie emfa ma akwasi na ba bia okọ no onko dadin enti abrewa sapon ena wiei unua oba migina Otec adwuma na nam enso dawase na ye na ante kokko champion ante kokko kire odo o se ye kan na Krobea adwuma na mo be ye no se mo be pagya mu nua ne kura mu no enya adwuma ketwa
enti me nso me surprise mo dokoro ne mako oh ante kokoton kra dokoro e wo menhia hospital yi nchen hey ante kokko awia ye chiao ya ye nua ba odeshi awia no odeshi prepare kokko ya chimoni enuoma hyehyɛ enuoma homa odeshi nyankopon sha ni trimu de yire no nyankopon sha crash bi ye friend abode ono de enra awia no kra no yi akrakro bi anka meru afi sabe ye dwumadi a ye die eduru de den a ye ne field oka ho bi na akwa bi na ohwim ge bi iPhone na yeso omunko ye case a ekoye se posifo se o de monko ye beba o mantumi anko akwachi akwa na kwa ne nso aboye structured ye ne de mema ne ye kodo akwa no de ne ba Otec ya ye ne de mema na abode ka ho enya afra tu bronco na abode ka ho enra abode nso sende ne 100 cedi e de bonsa abode onso nyankopon sha hwa na aka no akra enipa ne de dɔɔso kakra ibetumi aka no ena ye shada prepare ye be Dr. Amankwa ye Dr. Pon ensura no pa obeta ye chi den afi Eja Abraham ono so ebeta ye chi pa akaida so bai akaida boys abre ohwe ne ched the dress no bai boys abre owie osan ebonsa ono so bai 5:30 Ejia ono so Otec junction no so ono so ebai ono so ede ne nsa abode so ebai na Dr. Ampoma ye ni ai Dr. Ampoma papa no so eya ade pa oba no pa no esan ewia no aha ono so ebai na Super A1 company ono so bai ebetre ne nsa kama ono so ye danase na ye wure mfi Dr. Ebenezer Hepa plus Plasmos say Hepa plus love band I'm the best yo PSA very good afternoon to you ye danase pa bebre baya ye be kai wo mudi no na otwi mu nyina obi ye be kai ne din obeye ya doye bia no yenso ye be me na hunu say de obeye ye no ye ni aso omu nyina ohun se kwasi somwa himfie enti ye kan bra ye de da no na ye bie so no abrafo ankasa ne begina ho enti abrafo a monso no ba ye be ball agade no me gidin na frigata ba ho me bo omumienu nyina nyankopon nhira wo nyankopon nhira wo mo ya de nyankopon yase ahemfie nso omo bai se santehima de wo hwe akire no ono so ebisie akwasi adisie de ono so obai ema eyefe omo ba fia ha na firi mu no na otweda no omo bai enura nso so omo sanka yensi na na mu no ya na yibebre o ho anka yenyi ye ho adi ntie sanse ebutu akonwa ni ntena na ntoma omo di be se no kra no ya heda ntimi ya na na disa but ye de she motoam ze bibia wo ne kwan so ne kwan so she moto sanka ye de beto ade so ne petia ne na ye no so ye de she motoam fi se akonwa no sisi ye no so ayade na yenna ayi kwasi ne classmate for se emia minua ba ko wo MTT di mo ye chief inspector ye fani chief inspector Ainin omo wo central ha oni chief inspector ba ko and the chief inspectors mienu eno omo be repe omo class for omo bo 1001 meti se aposifo bi kura na be hye nkonwa no se what's the dia akwasi ho ne classmate for no bebre na ayi posi for na se bronga hafo regional police PRO region na ye kwasi ni classmate ne classmate for ya posi for pa ne classmate for ya posi for oba Facebook ni YouTube na bo nse Otec adwumaye for mrante no omo ankasa na afa wo mu nuam se da bi we de ye mu obi ame ye yi bia na omo ankasa eso mu na efe kura kwa nya fe ni ekwa han ni pa fi se ye wo mnantie se wa ha ye no ni aye nkokora ye wo mnantie a wo no mo ebetumi de ade no akọ
na sɛ nkɔkorafoɔ ne koraa bi kura mu na sɛ labo wabɔ akɔkora labo akɔkora ne ba na ɛda fam nti wonkɔkora wobɛkura mekyɛ sɛ ɔno ɔyɛ akɔkora wabɔ da bi labo de ɔnyɛ akɔkora labo abɔ ɔno ɔne mmeranteɛ ne na ɛkɔ na cash kura bi ɔno ɔnyɛ aberanteɛ cash ɔyɛ aberanteɛ cash dabi cash na na woyiyi bi firi mu na menyihim na menyɛ dɛ wopɛ bi aka wo ho ana wona ayɛ akɔkora hwɛ sɛ yɛ akɔkora meyi bia woyi bi firi mu abɛdeɛ wo sɛkyi dɛm sɛ mu prayers na nso wɔn sɛ menhwehwɛ mu sɛ program so gyina kyerɛ program so gyina mu wayɛ mmerɛ programs wayɛ mmerɛ kanu wayɛ mmerɛ ɛnti sɛ ɔno wode ne mɛka ho amo kanu ɔnyɛ akɔkora mede ne bɛgyina mfimfin mbitwi mmeranteɛ ne nkɔkora no mede ne bɛgyina mfimfin wan biom yɛne ɛyɛ nkɔkorafoɔ yɛka mmeranteɛ no a kwadwomɔɔ mo spices mo wɔho ɛna kwa nature no wagya no wɔmeka ani me se da no deɛ ɔho osika pa mo walasti gh mo ivo hwɛ bɛnkwa ate kanafu akoa weyɛ sɛ ɔno wɔnyɛ sika nyankopɔn nhyira wo biara yɛnuanom nsɛnkyerɛfoɔ na sɛ ɛyi awurani a wɔwɔ nkena yi wɔbae deɛ na eduru amanyɔsɛm a wɔkɔ ayi ma yɛn nyamadi asɛ nyamadi ɔbae nsɛnkyerɛfoɔ yɛ adeɛ paa 1 week no ayie no samson kenyam kyɛ mu nyinaa bae apoa tete mate metumi mu bodin kwan na sɛ wɔyɛ media wɔyɛ a wɔama ayi na sɛ dodoɔ no a yɛnuanom media houses a ɛwɔ asanteman mu ɛne Ghana ha nyinaa no yɛda mo ase eburu yɛda mo ase moayɛ bi asɛ ne bi ani ayi sign na wonyɛ sign na abɛ dan me se da no adwuma wura de adwuma bi bɛhyɛ me nsa na me ka kyerɛ nsa adwuma wei de bitumi nyɛ na abɛ da control boys yɛ bi wɔn mkuta body na yɛ anopa bata sɛ bi ani ayi sign ɛnde mete aseɛ ɔmo da ayɛ no ɔmo sɔre bɔ pitri ɛyɛ pitri ɛna ɔmo sɔre bae sɛ ahomakye no wo sɔre a wobɔ pitiri ti na ɔmo ani ayɛ ba sɛ ɛbɛ mu ani ayɛ san ɛno ntia kwadwomɔɔdeɛ no na ɛhu kwadwomɔɔdeɛ no kwadwomɔɔ ɔno nso bɔ pitiri na bia nyankopɔn nhyira wo tantanka na de gya bia hyɛ spɛsi ɔmo nyinaa ɛho hia spɛsi ho hia meme deɛ na ɛda so hyɛ ɔmo mu kura ayi mu nyina obi ayɛ spɛsi ɛho hia mu nyina ebi hyehyɛ bi ebi nhyɛ bi o mesi ɛho hia nyankopɔn nhyira amanfoɔ okay so adɔfoɔ ne ade hyɛ saa na ɛteɛ okuani sɛ ɔyɛ adwuma a ɔhome nti yɛsrɛ otwerɛdi ampɔne a ɔno ne bɔɔ nipa na wɔgye nipa nkwa no sɛ ɔmpɛ baabi pa mmue kwan pa no ɛmfama yɛnnua nana kwasi wusu ɛkyaw na ɔma ne mfa mu nkɔda dwoo na adɔfoɔ a mobɛtaa yɛkyi honam fa mu sika fa mu mpaebɔ fa mu mo a moantumi amma nanso mobɔ mpa yɛtaa yɛkyi mo nyinaa no nyankopɔn nhyira mo a mogu so bɔ mpa yɛde ma adwuma yi ani mu adwumayɛfoɔ nyinaa no nyankopɔn nhyira mo na ɔnyɛ mo kɛse good adɔfoɔ ne adehyeɛ yɛda mo ase eburo na monka nhyɛ ne nso sɛ wɔ dwumadie no ase no memene da no yɛka saa asɛm wei ɛwɔ ayie no ase sɛ ɛnam yɛnnua nana kwasi wusu ɛkyaw sɛbesɛbe ne wuo no ɛɛya ahomete mpofiri mu a o mpofiri mu a yɛakrakra yɛ ho 25th wabɛyɛ news anwummere mpo ɛduru 26 anɔpa a yɛse kwasi wusu awu waho ewiase chokop ɛho hia paa ɛno nti yɛyɛ saa dwumadie wei ne yɛde ahyɛ yɛnnuane nso anim wonyam enti yɛka yɛse good health ɛno ɛne ɔdɔ enti nyankopɔn yɛ adom a efiade edi anim yi ɛyɛ 13th February yɛde the second edition of good health and love no yɛde brɛmo apomuden pa ne ɔdɔ ɛno na yɛde bɛyi na saa dwumadie wei
ɛyɛ by Grace Medical Hospital ɛna ɔne Otec FM aka bom enti on that fateful day fiade edi animu yi yedwumadi a yedie yi yɛde yɛmfidie ne yɛnneɔma nyinaa bɛkɔ abɔnten yɛntena kokoa yi mu yɛbɛkɔ abɔnten na yɛne adɔfo a ɛfiri kyirikyiri ne bɛnkyere yɛ so ahyia na yɛn nyinaa yɛaka abɔ mu akyɛkekyɛke yɛ ho yɛbɛkyɛke yɛ se yɛbɛkyɛke yɛ ni yɛbɛkyɛke nipadua no ahoɔden yɛbɛkyɛke wo mogya dodoɔ yɛfrɛ baako bi nsududu ɛwɔ nipadua mu the water level in your body ne nyinaa yɛbɛkyɛke ama wo because obi wɔ hɔ no mo a dehydration kyewa etumi kum wo nsuo nipa no wo nipadua no nsududu wom enti sɛ dehydration kyewa kum ti yɛbɛkyɛke wo nipadua no emu nsuo ne yɛfrɛ no body mass index no yɛbɛkyɛke saa nneɛma wɔ nyinaa ɛde ama wo wotie yɛyɛ nipadua ne firi wo tirinwi so abɛsi wo nane ase emu hwehwɛmu di ama wo na saa adwumadie yi a yɛdie yi yɛde hyɛ kwasie de mu nyam enti fiade edi anim yi na awɔtwe ya yɛwɔ mu yi ne fiade edi anim yi 13th February ɛkwan ni nyinaa lidi ba Otec FM fia menhyiara na ba ato nkyɛn ha ya asonase kwan yi so yɛ nyinaa yɛnkamum ne yɛmɛkyɛkekyɛke yɛ ho ɛwɔ saa adwumadie wei mu ma ɛnyɛ fɛ mese ɛyɛ 13th February 2026 efiade edi anim yi yɛni saa adwuma yi na yɛnkamum ɛnyɛ fɛ na ɛmoa na apɔmuden mapa ɛne ɔdɔ no ɛno nso ntɔnkɔ so a ɛnyina awia adɔfoɔ mewɔ awuraba bi ɛwɔ m'anim ha ɔba akɔ abɛburo paakyɛw na wompom te sɛe ma wano ma wie ne ma me wate ɛno ne hia me good yɛfrɛ wo sɛ mawura Lucy Donko ɔba Lucy wofiri he na ba ha ahensan ɛhɔ na woteɛ ɛhɔ nso na wofiri woyɛ mfantini nanso ahensan no ade na do ba Asante mu adwuma awareɛ anaa nkakrakra wote faako a wote wadeɛ so papa gye kura deɛ ɔse anoma ntu a wogyina hɔ nti wutu a ɛno boa wo ɛma ahu deɛ kɔ awia yi Lucy ɛde asɛm ɛna de waba yanim ha hyɛ wasɛm nase ntu nsi mfimfini sɛ bɛyɛ amene matiefoɔ bɛte ase nti nana me da ase me ba ne abayɛ ya ɔtwe okay me no ma na wa ha abi me wo ma miɛnsa so a no papa firim timi ana jama ko a de abedu sabri timi ne na wa ha na abrantie bi ehu na awale no already no wadi ka wo baako owo taaba no pani na papa pani na esoro de papa no na awotwe miensa me ba adwuma me ko ofie ne na chiri baka je mama sister bi bra bi ba ha oso oba wale sister ha ma na me fia kwa uni ma wale na oba na wanya na awotwe miensa asawo ya me kemi wo ho dance day to the sense akola ni nya akola no 40 days now abaye de ne ba ne ko first we yin no na boy ni din ɛtoa so ɛtoa ne ba na wawo no foforo no toa so ti wa ba fie so obɛware no wala kwale yi enti da ko nanke ye kwa asore ye me kwaka atugya me me san na me kɔto boy no me bɛyi nkyɛn na ɛsɛ mbakato na ka asɛm na akyɛn ba na me hyɛ da nya no gidie bia enti me kɔto boy no akwale so kɔ school wa ha ya enti na me sɛ bia na classmate enti akyire mu na ɔbaka agye sɛ ba ma we so ɔbɛwa na me sɛ bra wo ba akwale ye ɔda we ya me ka akyire di otu we ba na de na aba wa no ne anu boy bi ti fira boy na dan fone sa boy ye fe ni yima no so wofo yima ka akira me sei be mo ne wo ye no wan no ti me so me ta be fia ha ti me hu se dia wusi ni wo ma ne tie na amane je ho ti me wale akwale me na ablante ndi ngomo ka chi mo no wadi ka wo baako ti sa me so me dia ya wo baako dia na je to me no mo tra ebe ye na me ne wo ka se ametu eni ho na wo ma miensa ɔne oba na wo miensa aka ne de ba akɔ ne ho na ayɛ nan ti akura yi kura mamu nan na de ɔwo ne baabi no mama na afena nkɔ awale ase ɔkɔ bɛɛ ma ne nkyɛn me hu sɛ wɔne boy ne no onyima akɔla pani na enya abosom nso ana me hu sɛ wanyeme da chi na me gye de ɔde ne efiri baabi ba ayɛ no efiri ne nsam matete akɔla no mo ɔkɔ mfie dum yɛ no kuta me kɔ school am forces wow okuta me nsam ɛna ɔne na wo miensa ɛna ɔne ne te
na ne menya abrabɔ mo wo mo so enye de nanso kakra me nso metuma ye bia medeboa sansa me bei wonyin sa anadwuma ana be ma no no mpesa akola yi be ye adwuma nti entokwa ma pata ne sa wade no mu nnadu a metire no na na mentumi nkan etoda me dekata so na boy na afafo afre me ma ama atome pum so ma me nkwa adwuma okasa a chema me musa asem ni mu na matiatia me be twama ndam bia gate mu anko wotu be me de ma na nkwa adwuma no sen nti akola yi bia gate no mo kwa de metia ne sa akwahoma ama nti na nka wo mienu mo onkwa adwuma no na me masan ni sika ma me be gita aduane ne nkwala ni ɔte awade ase no me ne ba ma ne bakasa me kwaso yawo me ni nuanom nti me nananom ne me mba de omo ho hia me kakra wa ho adi betumi ya na ne kwaduru bibi me simu ko obo no ka kye yawo sika ode ma obai entumi nhwa nipa fa kakra kana ho boye ni mu aye ode ma me ne se sika la wosu obedi ni nyina akola ya nsudi nti me hwe ni din ofiri baraka so fufu ono na kon homa a ode bo oba no eno na de ntokwaba medimani kosua ekohunu sa abrante na yi 50 cedis ato eja hokọ adwuma ema miensa suku ewom dan na ye memene da nti mfa na se dan memene da na se bi o mu nko suku gura na 50 cedis entimi sun ba fra miensa nkan oba yi hu na sa da no de ye nie me we kaje tia meto ade meto ana me hu se ngola be jenye meje asa grandma me twa me ni na me ma mienu o mu tie ni mo hey na mo kwahi me ba we ton ade wo kozu da no na me so mo pampa so mo kwahi in fact me hu nkwala no ho ni wo mo ya bia no mama me be ye hu so ne ba na be kaje tia esa me da sanye me no mo neti ndi so mo hu nyem bo obi hu on ka sa me na ma anya nkwala no yiye nti ntampa no mu ni apani ni je kan fo nkwala iko fie na me tutu aduane ma nkwala ma o muska fo mo fi mo mu nkojale na me frɛ be ma na me se yawo Mr. Ni nshira be pie me so kayete in fact me wira ho pa yie na me yadan mama yuje ndo mo kwa ahensan enti opo adwuma hia me na baje nkwala no ekofi na o ya meyi wo mo foto akiro nkwala no nyina adam ya papai ebro ana me frɛ be me ndi advance de me yi ma me se obayi na abo nkwala no na oto no amum ana bu wo mu na mdo am ko fi nti me fi dwom na am ko duru fi me kwato be ma na wo ho me ko ye no no obaka akira me se ye nhwe ko ya ma ba fa so ahwe nkwala no so na ya nkwala no sa nti ode nkwala ne kwada hotel na me ka kire no se ya me ma mfa na no kwada hotel ani ya maji wo mo no ma da nti wo de ko fie a emu za ma hwe ne ye hwe so no na ya nkwala yi se ye na ojo am ho ko odwoma be me no ko no ko bo na yiri ama na ta ko ma na wo ma me ho wo du me no fun enti me da ma pe bibia mangola ye di no mama na me fon bele na me fae na me be mama Mr. Ni nshira wa hin na me tie ne ya na me se Mr. Ni nshira wo ma na omo me ho se me ni so be me aka aje ne yiri se enkola no wo ho de fon so na me kate me fon na me fra be me ni mabusa ne se aden no wadu me ne fon on de wadu me ne fon no wada enti ma me kun fra de before ka be fan kran kwa police station ma ya nkwa gine ma ho sanso on na ka so de nkwala ni kwasie na me meji wo ma be ma oba ne bu abefu me so na me fra me bra pani wo fosu na me sa de sen na ya oda ya me ma brother fo mo nko ba bia wo de pa ba bi tena ena me sa ye me sa da me ma nkwa asore me tena fie hwa me na no ya ma de san enwumre na me fra no mo oba na me se yam enkwala mo hwe mo yie enkwala ngete mo fra mo mfi ya san enu enkwala pani o mo nya mfie du sa enkwala na me ka na what me ma bro enkwala mo nyina papa so amo aso de eni e wo kan de o kan san kwa no me me no mo boso say enye yize sa na nyina ya pere na me na beduri ne nti ya abotre na kase ne yemu bibi na me da hospital boy ne be hwe me enkwa mo ni me bedi ye ni ma ama de me ma ne wo bi sa be no ma wo mienu ana me say ya wo charge ne sai wasi ai owo me ma dodo ana me wo me ma sai wasa so wo ba akora da na me so me on ma wo mienu na me say ya wo ya ma me pressure akosoro wo ha me asema ko sama maami gina ha ko bagina na wafi so me si a sa me maami wo nwatwe enwatwe no e maamienu oba ba ko ka me ho wo be ma ba ko pe nti mi ne manya ma ya mienu ni ma maamienu ti so obeje me ma ka che mbra me da iwusu se wo ma mba ba no wo ma maamienu wo ma ne hu bia mu dia maje me ba na me da hin sa ezi hospital
meka ka ma adwene kire no no sɔre na pa no ko na mesa me ba na wo bi me no bi ne yanka na bɔkɔ san sɛ me nya ade amepe me ba wo wo ba me no me wonja wo wanka wo ma me ba na wo mema san sɛ wo ma me be hu wo ma me wo ma me nsa ba ba ko enti wo na wo ni nuanom ma me nti ama me ba na wo mema ma wo nuanom na ba ka yɛ me ba na wo ne me ba na wo mema mieri nti wo ma ne wo ba wo mema nko ha ena do asa me ne boy no biribia me ne be hye ba ka asɛ mi asa wo yɛ wo fa na asɛ mu aba asɛm ba ka bia yɛ kasa bi hwasa ne nua ba atumi ayɛ oduo e de amane so mu ani yɛ din pa wa amane na ma me so saa kasa ma dwene ho amenti ase mase no me ni wata me no nyina kasa bia saa de ya agwala yi dwane ba me hoi afa ba saa no na twitwitwi no dɔɔso me be kura ma amfre no ene mo yene nyina me ko bia na me bire mu akwala yi saa sɛ we wubu na asama obetuma tena wasu ama ade asa on ka asɛm bia timi so na me de bufu de me didi na tam me twa ba ye ya so ba me na ni mu pen so wanya de yema makoma ntɔm yam mini nyina akire me pesa awale ni gina nti me pesa ma ya de bia ma wo ba ma no wanya me ho aye ode bia ti bia na me taake me ben enam sɛ oji bi kwa na me be ya aka sɛ wontie ma asam de a eme ba bia me wo mapem so a afedi agye me nsam August ana boy no afra me ka kira me sɛ me ma me be free ni de omo te so ko be ampe yo ena sɛ de osika asam no me gina hodi na me to de ya botre ma fa no wofa esan so koye no ho ade wa abusua sɛ wo papa ewu baba wu nkwala bi no mo yanketenkete ti bi nuanu ma me na aso ma me na be sin nti bibia mo wofa mo na be gina ye nti koye no ho ade ma me nuam benifo ti me frɛ no na me frɛ me bla ne sɛ bla yo asem aya wo ne me kanie me bla ne bai me ye ne wo mo kwatena ase e ka asam na kwasi sɛ yesiesie obey bem me omu me ni me wani kan na sɛ de so obey yi so akwahoma ate enti wetu abada fam enti na wo so be ma na akwahoma wo mo ne ye wo ba no sa amada na kata so enti be me wa ma na akwahoma enti obey so akwada kata so enti asam na ntwa enti wo frɛ me kan na still am ba ka asam na amada so ada fam ho na me na wo so ye de a wo je na asomdwe emra mo ntem na ne ka ntwa enti o ga na boy ne frɛ me kan me ma me benefit ni dem ayesa de met no enya papa na me frɛ me bra pe ne kan bra yaw Yaw Asante odi abeni me bra ne so ofra bra ntena ka kye ne se ofra we yi na ka kye ne wukuni se wa ma obosumi ya wie nti you na me free ni dem ta wo so wo nwale ampa ena we ka kire ne wo fa ne se ena ya ka kye do ma misika na me fa ha adan question a me bra ne se sa mbo ne sa ma boy ne bi mu question a boy ne bu sa me bra ne se ada ama me fa ne wa ha adan tim ne yo ne ma me ne te nti ne kwara abla se na ba fa na no one na ma me na tin wa sa bato ma ba wo mi ansa kan wo fa na ma mi ansa san kwato na ma wo na ma me singere wu ma na ye ke kan se nyina kwasi a ye nkamfo ne nyina ba ye wa peska kwa adan ayi ni o ma afiri be me den o kwa no wodi de ekuta ne ikoi ene wo ja ma ma ne mi no e ma ma mi ni ntina me te ha nei na wo twi mi ni se na me kwa me kwa central region me bedroom sunday anadwo no me ba akurom man de me so wato ade mu za akwara ne ba ku gina mechi grandma ma ba na me so ba ne sei na wo na me he ade na nkore mo hye na ye ayo ho se wo fira mpa yo ya ne watokwan ne wa ya mi amfa fie na bibi ya wa ade asam nti ma mpere so amuze buza kwa na kwahye bia na me sɔre to aduane ma no to odidi ya na ma me anim nie na me sɛ wo bai wonna me was me firi ekura ma me efia me be ya na ya fra me ye hu no wo school wa na me ka sɛ no wo school uniform wa yira wo school ma mo hwehwɛ no nti me be yina me ne de da sɛ me hu na ana na me sɛ ne ɔno wa be gina hoi ni nyina ne se akwala ne se ne papa ne buru ne ma me firi ho no oburu no dodo ena akwala ko di nkoma kire ne classmate se de we papa se bomi no mekɔ ade se me hu ma me a mekɔ anase mekɔ me na ho ena akwala do ne di nkoma no akɔbɔ wo mu teacher amane teacher ye informant ena wo frɛ abema no ka kire ne se wo ban so obedwane akwa ade se ma mu anase ne na ho ata fa ma me ne nkasa ena boy ne trati akwala ne se saa kasa na wakɔ obefi oba betumi nti na esa akwala no oya atam se on na nkofie kula na yakoburu no odi na ni kire kaje tia nti sa abere se me ko se me ma ina sa akwala ibeduru ho a na nka wo fa hin nti aba ibeduru me ntia na se free school me school ni ya we se owo nkwam e kina ho o ma yem hihie bi enkofom tasma school ba ka kira me se ja akwala no kwan mo mle se na me nya da akwala mi ni me de pam na wato kwan me be pie me su fran ba yo abeka ye tia de me ja akwala no kwan se wo mra mo ho a enye yi wo mo kaka de be kwa kwesi be ma no ba fra mi
asema baka je say ma ye bo wo school ne so adwane aba ho jana kwa mo nko se sia na so wankwa enya ade se me dan kora me kwa menya safo de bi sansa me dan safo no ho na me se yaw se wo dan safo na hia wo de a me de sumama mo de safo no e de kwaje wo school nzo wo firi adwuma kwaje wo safo na akwala ne de menye hu na ade a pam no ne me jana kwan amana ba me so me de hie bia am de akwala no ko fie ndi anyume no kwa me ma mfa na ko me fie kora aba yi ko fie na me se fa wo ba ko fie me ji wo mbo so me nim de be si achi fa de ko fie no de no ko na o twe se ne enso ya ba kurom ko fie na ketwa no nso agwaka ho ono nso afiri ampa yuo ho aba hensan obayite kurofurum na school for nsa pani no ko na ma me wono nkwala no baby school nkwala no ko school no obi ehu akwala no so ho nzo mo ko school mo di ngoma me hu mister aso nda ne opon ko a medi wachi na da bodi na chi ko fie ndi we no be ko mo amfa pani na ama nti o mo fi kurom ko duru fie no na ye se o nso di ni school atare ni school for no aba ubisa akwala na wase o hyede ma na o tesa nkwala na egbo agu opie ne nua na ka ho na ono so ji kwa hyede nti we ni fra me ka kire me ala enyime na ye ko duru fie no o fra mama hwese me beduru fie baba tu nhira so wedam ha ana me se fra yaw mo hu ne se na busa ne se nhira aba ofie na no so ni charge ne se waso wo fra na no se semester aba fa no baba na o ka te ne fo me ya patafo nya de a me di ntakwasam na yeko na me fra me bra ka kire ne se on fra ya abrantie no de on fa nkwala ne nta ade ma me mahwe mo ma ko school esan se ya fra boy ne papa awale no ho nsa etwa se mpatna ho san se ya awale ya ho ade ne ya ka ade se obesiesie anasa de bekwa akotoma asomdwe aba na waso papa ne se ma chende ane wanya kwa mo mahwe asam na ka nti sa de mi nti mankwala ne na mu fie mu asesa nti on fa nkwala ne nta ale ma me mama mbesika mankwala nde bi o ma ko school kwesi se betna se beka asam na asomdwe baba abe me isada nti metra se dwuna asam ne ho a minnim de nti abe ma ne pesa me ha hai na me se dabi me zo me na me de adwo fodwo dem kwaji ne be wasire ma no me na me de na me de bae na me se dabi Otec fo ho me ma asam me yere me nti ne ba badam ne ma fra abrantie no me pass mu dwie se nkola ba pani no na otwe me nti school dem da ena ba kun so abaka ho ene we so anko school ade ntira nti mpa me chaw me ba ya masem nyina ni sa wala no ba ya walu anya walu ende me hwem ho ne mom nkola no ehwe na sanya brante gum se yedi kwadu edi nkwan kwadu obayi kwadwom ena wa ya la suit kakra ene de fufuo se ya yam nti waso wo ye na ade nyina na o ye fufuo hu nhya aka na nkola edidi ye nti wo ba me no fura adwuma ba ne fufuo na atwe no ho wa hu nti nkola na ipe bibi kakra dia se even sa fante ko kwa nka mo mveni nkwan na o ma nkola ndi kwadu abiri di nkwan minti bi da me nkwan na wi ase hwe abama no me gina fide so aka no pisi wo yi skatere na me de no a amene be de na ye ne ya ketwa yo da ba yi na so mo ntakwa last o ba ni free dem ho woni wo ba we wo fie anwumire no num da medi pano 5 cedi na wa fa fon za wo fro ba mu ato no kuro mu di aba mi wo ba so ba woni ni ntiye enti wo kwara wa mana ko ho mebi wadi bi to pano ne di aba enti wo fro ba yi wa amfa enti no zra ka mo aduru fie enti wo wura dan mu ano e mbaba na wan me ko me dwom na me ma na wo frefre mo asem ye ne asem me fro se betwa ma homa na ase betwa me dia wo ba na wo so obedi pano ka me fra mo ato bi aba imagine se wo ba ni na so obedi pano a nya 5 cedi na wo de suma nkwara no mo nte bi meguta akwara yi nsam nti me dwuna asam no ho ne abrante ne ya wo ye ho a menti ase ena me da abada mu ai edinio na enkwada no bi nso ha dwen kyerese wo wawo na wotwe me yensa na be ma aba wo ba ebe se wo pe ama won so apene esa ne ne ba panyin ne kura wote ne makokura na dabre bo so me kura nuru yi wo obete ne ntem betena se mo man ntena se mame man ntena mama ntena se man ntena se so ni mo mano wa ne man so ho fe ga na nkasa no ne ho efe na wanyo oba ho ofefo a wo nkwada fefefefe se de ma wo ho kra nto be ma de wunya oba ne ho ofe
no wo nkwada wo no ho fe de ma wa krokro no dia na efe se o ma ho efe dia na efe se o ma ho efe o ma ho efa oni nkwada ne na ma wo kra no wo feel proud wo ye pompous make us so papa na bia ho nya fe o yere ya munti na eyi nkwada ho fefu gu o ma wo se me meti hoyi me ho nya fe tim kogo fa de ne ho nya fe a de beba no nye obse be ya fa mai media mi hu ni bi ha de mi hu enti sa no se me pe a me pe de ne ho fe wo ho na yatumi ayi de efe wo ba na yam de agu ho sa no wo ye papa na wasie na waso mansa na ma ho fe na ma ho fe kurakura mu ne fe yo o tie ma me na wo ye titini ye tetefo de ye pe madodo nti be ma no bra ono yare da yare mpaso na be ma no ko ka kire nso oni oba na utu ono wo wan dada oba ne nso wo wan dada enti o ma na twa wo ma ne mu bio ma me se dabi wo hu se de tie tetefo ye pa wo ye pe madodo ye kine yase kire se wan kine wase na ufiri asase so na wo kwa udi yira dabi ameka manusi sumuna so de se dabi a madru me mpanyin fie so na odoma nkoma to nsa freme no na enipa de dame no na na Krobea ne yire a owo fanfante ene mfante fo na we anim nti fanfante fo dikan agya kwa me wo hadwen ene mfante fo we anim fanfante fo dikan mfante fo ma ya nso ho efe won ho efe enti ne yire a wo mfante ne ma ena omeka se na bia nkwada num mfante fo no na mfante fo no o ma be tie abusua na afa ye kosirem ho ho nso mantam no wa ho ni yakobo no wo yesa wa akra no asama do a wo kɔ no nsamafo ni filiw kire se wo kyene ansa na wo ba na wa anya na wo kɔkɔye emba wan tu bi pɛ na da hɔ a eye so simple sa no nso enye simple sa no enye ebi ni o enti wo dodo na wo be wo dodo na ya mawo se ubeyi sika edi ama nkwada na maami wo sabe obi hwa na ho oden so no wawo ada na be ma ne kura ka ase nko hu bi onu won kan kire se wa ya ade se be ya betumi ahwe nkwada ni nti na wo ka ase da bi wo mpere wo dodo ade bitia na ma wo mbaba ya se no wan wo baba na wa ba wo mama nko me nso ya kan ni o ye de oba ba na titi abusua we sa be na oba kan ajem no wan wo baba me bani no wa wo mama miensa na nei sikana me ni bi na so me ba mi nya abla bo mo so mitumi didwa na ma fro no aba ma no yawo oye admo ascra police station ho me so me ta ahensan shia me police station ho na gi ade koma nkola na ma me ni bi o oye de adwuma oye carpenter ni omo ye wo ze wo ko wo firi ascra police station ba head wo be pia ho jura na ba to wa wo fo bi wo be nko mo ye wo drop ni empa ni ade wo sha ascra ho no ahwana boy ni ye adwuma nana me baby di madan se me me nya ba atan asabi me didi re fi me nananom wa utumi dida frɛ be ma akwada we ye oda hoi awo ka me bai adwada oba kurom kwasi ada me hwe ni di na abaya bobo no ama no na ko me am fa card ni sim ko fie na me fe ni ko se hia wo yere me hwe da ni nim nye ti dwada na wakwa mka de besi bia kana pa fra me dwada na bana ka me ba fa ne mba me sika hye mbotom si ya ma fa ne ma za me tie me be ya no ko metwa na akora yi fra mama me bedru chire hospital se rade me de was shembe mami me be woto te sa akokɔ akora we se ye be gina ha wo ka na wawo enti ofra me na me di milika me ko ni ye ni ma afilikem na me de ne share nes me na ma wodue ya se me park ya be se sia hwere mam na me di milika ko fra mpa wo pa pa ke nema no na me yi ade wa kire ha ba se me be adue ya se me ko ye no wa woman bada na aso mani aja man fra be me amana amade na ba me fra adwuma ba ye na ma de da me bai ene ne ba e wona kata so equip me ko ba ntime ko di dwa akora yi na tiwo yo
Yeah, me go the scala 3 million ni nyina asa me boy ni some 5 million. Ni nyina ne say me bay won pejai. Me anka se se am gire akaka e kire o wala 300 wo. Okom suku ibi wai winimat. Ono ne ketwa. Me nya ma mi no, emema mi no. Ti say be ya me ma no, Ewurade be ya mo adom, ma me de wo ma bo mabusua. Kuma asa mte me ni obi aka me meyi ho. Se am te ma me ewu papa ewu. Nya me meya ne mabusua. Nti me kuta ade a me fa ma hwan. Busam be se be didi jana na. Onne tu ya mi twetwe. Me di jana ma fra be ma no. So be yi ofie. E na be ma gina asko a wo ye adwo na me so me kwa ahensan. Yawo, shem police station ho na ja ade koma mama me. Na me de akuta no de ko fie. Mi wo fie mi wo dwom otu ade na me be afra ma. Ene de ba ja ya so wani siko, me so wani sika wa de na mbedi. Me be mo minister kwa me firi mo ba mani wura no wafa. Sen iskama yi ma me na me ya me yi. Mi tweme ba ntwene. Me kwa fa hwan. Se me ye ma ga jam se me nsi dan ya ma no madi o. San say me nye hi bi anyina so. Wo papa na wu ye na me de wan homete be kumase. Me be di pa ne nyame adom abaka me ho ha. Ti ese me mani da wose na me hwa ma ade yi. Eye enkasa bio. Unya ase ubi se ya. Die hian so obe krokro ne ba no asa. Die hian so obe krokro ne ba no asa. So krokro na wan hwe yi a obi hunu ntwom. Ada wuni bie no obi hunu wuntwom. Abaya ne wa ha. Awura etesai. Ihwa do me we. Onya kwada kama sei. Oba ho fefo kama. Na se watu afri be ma ni fie. Mpacho an. Ositu. Ne kasa ade bia oka. Bra wanim. Ne kasa ade bia oka. To free me dem. Ai. To free me dem. Eno etimi bam na wa fa TV muti na akwa adwuma. Na mtifie. Wa fa TV remote. Otumi fa TV remote kwa adwuma na watutu decoder ho niema na odekọ. Tobo ma menhwa de bi. Sesi ya watu afri ne nkyɛn. Wo de ne nsa akoma no anaasɛ ɔno ankasa nso aba wabusua nim sɛ modihie nie mo nye no. Tobo mentwama no. Mepɛ so ɔno ayi ano. Mepa cho mi free ho I think say November 15th. And I'm free or come hard down with the next town. Me free on fancy 3 months mweni. Na me de to me my man say me person me de nsa akoma no se minya abotre. Mpenifo bebem na me se mate. Na kaza ni nyamo ifiti ma me free ho no. Me ma me confirm kan jenza bia ma me free efie ha na sese. Enti ono a onfa wo nkoma a wabusua. Debi. E na wo nso onfa ne nsa ma no. Isa wade ni ngui. Amamre kwanso no. Awade ni ngui. Onne ko han dan ne ma wo. Mba cho debi. Enyo ono a. Me pa cha nyo. Enti sesi ye nkwada no nyina sa afri ne nkyɛn aba wo nkyɛn. Me pa cha wan. Omo mi ensa ni nyina wo me nkyɛn. Me kɔde me di abaya no. Ene di nkan kɔye. Ene me gya me ma no wo ho se. Omo wo ne nkyɛn. Bye. Penny no wom ka me ni die penny no. Ekofa phone frame kwaji obi phone ono ane suma nso nkoto ade na akola no kwaji phone o flame se me pese me ne ma me kasa no so gina fa flame no de ekoso ni na mantem wo munim nti akola no ko sa so kwaji phone na stand ma no sister ne ma no okoya no nso ko bo ni nua akoto amane se nhira mama se ochia no se no ye ho ye ono so ho ye pa na koto no ko bo papa amane na papa no fa ba ehye ne sa adenti na wa fleme me mada no adenti no akola na fleme na akola na sim dada ma fle no me maame no se nya o maame no obuna ma no papa enso wa no akọ sister no de phone ma akola no wa akwete no won se wonim na do phone ma me ba no fle ne maame bie ma de me no be ye no wo mpe enti da bi me kurom kra me de kutu ayi ko ba bi o ye ni ti ti mi fa wo se me koto banchi mi do o se sister na ukunu sa na otie adan me wana kwa bana ba se me fa me phone manam o akola yi di flow yi ukunu tima besim abetse me won se me nim na me de
me phone money bi me hu de ebesi na me say sister me kura kotodwum mpa ho chew no so enya hwe na mi mom de ba ka de na kama ka che ne say oba agya wawale a wontumi nye ne mammo so na bibi na so makoma na mja ma no koy eno nso wa ase wo ho a na wa yo duabe nkola ne nya wo ma ne omo maka che nkola ne se nya wo ma me ne na wo de obehwe omo so keke na me say tobo be ma no ye die ni asantini daddy santini be ma ya wo free hen barakasi fufu me pa chwan ye friend say ode agya yawo ba dodo na nim se friend agya yawo na mbom ni din ankasa de ya opoku be ma ya opoku me be frewati wa no asem na de obey ni ma mi ken se sa na te de a krachen ka wagu ya afu ani mu ase o ewura da na wo ma okunu nwew adentia me betwe me ho free sa ne ma no because oba ate se me meti ya me me sha atade me yare last be me wa dance for bebre na danfo bi free France besra no asem oda meka bia na me ra ho sanse me ku ma me hu se me nsom ma no ma me kura ma ne esanse na me pe me ku na asem me o ha no ka chen na danfo bi free France besra no ya jam ni me se obedidi na wako na me nyama boso me nkron me kunu tim betena me nim ka chere me se ai madam funa wa ba no me pese wo koda me nua poku a ho palaku na ade a cha ho ma cha wa so la ba ye aduane ama na me so me nko hene na me da form ha valande ma ya nti bra no so anko betena da mu a be 1 week 3 days na de twa me nsu mu kura ma me re firi me ku ma bra bom kura se bla no me kunu tumi tu kwa ja me ne bla hoho no wo dem wo me kwa bonsam ko di dwa me ba me tena bla ne ye ko ho na bi nipa ko bi za ne se na wadanfo ya we no so wo kwa yi wa ka me ne yire na danfo no be se ne se na gwu di ne yire ba yo wana me yemse na di me ka ko fra kro from assembly mine ene ne yire flo ni ma sam we american me koda bla ne demu ho ne ho 2 days asami kuna saba oba penfom koda obi dem na me mom ma me ama ne heda den sam we na yakoso na kacha ma me se awale na nkasa me sunsu me frase dada because enti mi ma se oba me nyama boso me nku me kwa akosoro obi dem ada na wadanfo age me mpa aboso be kan ya be ma na se enye hwe se we die enye hwe nti ba se sa adamfo no ne yawo no asemi be se o mu ntami kuru ko mu kuru mba oba na no nyina egunwa ho no na no osuro se di esinam ka kire ne se sa bla ya ma no hu ntima kodo obi dem no obetima yiwa ma no osuro so bebo mama ne because no nim so ka maka se sam kan nti wantimi amama ma ne ntimia na me na me sa de na hawo awa no egunwa ho oni ska nya hwenya mbehwe ena se enye onu na adamfo ata na wama hu ni se wiase oni oba ate we se utie na sem ena me se chiremai asa ata ko gu manim ase we kurum se ni se na ata ko kana msim ata hu nti koda obi dem ade achi na nka ma wo nipa kro ni dem a ena ma wo re free awa ena ma me re free me kunu ya okra se otie mi a bi jao ya odo ye saade na oye efa me hono me ma no koye me ho ade esanse obaga chem so bum kwase a enta me ma kwan so onkoye me ho ade na me ma me nya 10% na wo ayi hakura na ye me ya me ayi kakra se odi nkan kwowoe obi a wawo na wanya na awotwe me ensa pe be ma se ope ma won so te ase se on ne betena sei me pa cho na edi enkwase ado na anya aye me pa cho me kan se ho no me ye mfom so na de ma me jitu muni oba ye no ne actions a wodi kura me ba no so ni actions wodi kura me ba ba ma no enne ma de o kan ye no me jitu mu se mate nti na me da ho wo me ma me nchen enso na ne twe na me ne netie sani e wati makontam me ba cho we di obetene ntam na atwa mi ansa emmoro bosome ebro ye e ba chai emmoro makoti anka sakra ru sese kura ne ebre ni ho
ɛma sɛ wowo ina complication bia ma ho sɛ bia yɛ operation anaa biribi saa ɔba sɛ wo nsa buo gyae a wokunu wɔ ho kwan ma ne nwe ya onano doctor yakwe doctor no ɔka saa asɛmi ɛde kyerɛ mu ɔse sɛ ma bi tumi ka sɛ bi abosome nsia ansa na bɛma tibako bi wɔ hɔ sɛ abosome miɛnsa ebi kura tumi kɔ for 1 year yi ni ho emina na ba me maame awo no ye kɔ pepe nneɔma nnuro yi ɛne ye twitwa me mmɔ no afidie yi so ye twitwa de nneɔma sisi ani kekagum ne yanoa ya wobi di ama me maame ti sabe na wɔtwe na ne ho asiesie kama na wɔtwe mienu no ayɛ kama na ne kura hunu no so obɛwe aso obɛwe nti ande ay ɔten bo so me kura na nkanyɛ hwe why why yes why bachiyo say ma chill so ɔten bo so me wa me de wadina ko nwan ya ba be chill say ma chill so ɔten bo so me ɛna wiai the champion Dr. Mankwa owa the champion Dr. Mankwa owa papa we die nti ameka kire o se wo ye champion Dr. Mankwa no odomankoma achenade hwe ye bibifo yefra bibrem ye bo ye to kwayem enti santini wo sisikani tuntumu a meteme kwayem santini wo sisikani tuntumu a meteme kwayem sa wate ase good ye bibifo odomankoma bo ye de ye nto ye nkwayem nanso adwene bia ye de abehye ye tirimu nti ama ya to ye ne ankasa ye de fanyinam ya to atwene sabe ye kan aboa wono chi mmoa wo kwayem so de ne kokoto pum se won konko chi mmoa wo pumu a obede no ache saa na de ono nso wo pum wuyi no de ne ba kwayem so ono nso mra meche a obede no ache enti hwese ne yakwasi broni tie na hwese ne me ya obibini mitie yi na ye je wono mo de a wode so wono mo hwe atomu a na ye yi ye de fanyinam eno ne ye brebebrebe enti oba bi awo ni yem kro ntumi nwu wa bra kire se enuoma esese nka ye hyehyɛ ye noa de mo oba ne nom no enam brofrization ti me de wo de ai ko se hwikɔhwɛ se hwini maame a wo tie me ne be confirm sa asem we ya America se hwini ba wo a munim de ye pemako dodo na ya nyam wo ba na wa wo foforo no wo de makono na ekwa akosa asem we ya America se hwifo me matena se hwimfie numu asensia aye adwuma do tibi nem de America yi kire se abibifo ye wazo yi nanso ye ya dane suatra ato ye de atwene enti abibidro de memfa ni agro champion man awi akwa doctor ya aja akra oye doctor sebe nani ate 1 2 odwini nipa ho kwasempa sebe otumi bua nipa ne ho atodo no okɔ se ne bibi ne tie na ne wura fikura se oni papa yi wan hyehye se so odi so kwasem se ne tie nyankopon hyira wate akra tumfo anso nyo so kase ami wona waka Asante mu Ghana mu ami ehunu se nipadua no ba bia tokuro da bia no eduro tumi wura mu ena wie wada meburu yesan ne wahia doctor awie yi sibibi kira me ne matifo good maho omo chechira manfo kwan emom beje duro nso saafo nso da bia mesro twudiam ponyankopon hyira de momu alo nyankopon no obi akese akra wo so mefa akonya wo so nanso me de aseda kese am Otec FM adwuma ko nyina anam se nua no toye no mo ya ade efe pa Saturday no me behu mama ne je sa na wo se nipa bia o mo ye onso ya ade ene ya bo abaso pa mo hwe kama pa o ya ade nyankopon hyira mo pa na abusua no nso megino nam no madam ase akra ya trasi mechia me amna na ba ko pe eje wiase o mazi
sisi wa biom ku ha ya obutu ho omoti akra Krobea akra we me de mo ha wiai na wo fa atanso se menchi ama no na obusa amasem bi se nka musa am so wodu wo de hyema no wan hwe ana me so me ho akobatan e wo ba bia metia wo se asem bi ba ha na omudi akire ba bia me wo no asem na ba ye no so omudi akire sa omunti feedback bi antu mu ma omunso asonte na manfo ate o ma ye men wo wa hanti men ka o de awie ko a me wudi e ba me tu na Matias ye no so wo chia pa me dana si bro firu papa nko yo ba nko betwa ma se wo fa tamato nkra ma akra o akwa trasi da bia trasi na ye din sempa ene wo no wo hawo wo amane timato bi ato wo mu ne no mo hia ya ye beche ye beka yade ho nsem wa wodi wo mu no me sore ana wa frame ko nipa ni ahoto yade nti nipa ni ahoto akra ko ba bi se me se obi se wodo fe obi nso se ho ana ni wo ka wodo fe na ho anso na ni wo ka no kre sana yade nso de ye kan obu ana ho ode wo kan yade ho aso baka se bia doctor for pe kasa dodo ba da ebi beto no no da bia me kasa o nipa yade ka ano ma miansa na rika adwene ho ade ma yo boni ana yade e beko ana mewu ana o rika wo so o dwendwen no ma bi ho ba santi no twori ampo nyankopɔ na da woroma na ho odin mu wodi adum Dr. Mankwa amsum de wo krono no mbosi mbutu a me di medjuma me de number na batu dwa me sori a na wa frɛ me number na 0241 0241 09 39 15 0241 09 39 15 and 0549 20 66 33 akwara bia me si tire de ase kokromote untimi san ho mopo mane nyi entre bia me transem di ka katire hu nsem asa na mabawulu ni padua na kwa ni nyina wa beto de wo chefa bu wo ma de frame o frame a wo kira ye ntrase kese e wa wulade fie ba sentande o de wo frame na de wo hawo wa mane de ba fie na ne puno bua ma obia no wona wo mu wa ho kyeremu wo mu wo nkanka bibi ha wo mu as dadwene bi da wo mu so koda na bi da wo mu so ohiane adwendwen amu maye basa no o ma dwunu maye mu kesrene no wo kira de foni fa o de foni baba awlade fie ba center na fa o ha be da doctor na me nso no otwedi ampo nyankopon tumi kase ne nkasa na wo ha no amane no otwedi ampo nyankopon nyimfiri so wo tie ma wi na ayo nipa bi asimi ai me ya che me se me pekranko nye wa akono mpala na atini ekono da bi me probi asimi tie ade o de ha me efiri afi ekomfie num mfie duonu ma ya adu ya enko sa afo nam no wo mu kasa obi tie me se o se awia ni tifa no dwa na gaga wo se bibi ene nam ni trim obi se mitini fa no mayem dududu obi nso se mitini mu hyehyeme akro obi se mitini asa no ma bi na so me hwefo ma mani yiye gufom utie Dr. Mankwa fa wo ha wo amane e fati ade mbra wurade fie ba center heba and spiritual wo ba ne atrase ya no trust one on one se hu masema mekanya hu masema menka empo kura me hu bibia menka bukolumba so unum ya ye me hwe ne jansam keka ende ye hu hia wa wurade fie ba center bi hu sa hombone ne na ha odi a ye be mo akwankyere tumi nso wo pese ne ekotumye no ekotumye no ne nyankopon tumi na ji wafiri ha ne amane mu obu a meka se tiade amansi amanani aye kokokokoko hwe fom ase wo se fom aye tententen wo se na nase bibi ni na mase wo se ase asa anwe agumani ase obu won so wo se mani me da etwa nkyene obi se mani so amikusu obi nso se ase esumu duru me obi se me hwa light a wo se mo se rombo bi ato ho obi nso de ye te glaucoma pressure na abaso a wo de tumni ka kina bra ye ho na otwa bi ampo nyankopon na mtumi da ye so mkire ye duru amanfo no mo ni yade ekọ wo de wo tiem na so wo ani problem bra wadi fie ba center obi tiem so ti ade na kofa so yade bi abre no wase masuma yem dududu masum ya meche asem miti dede bi wo masum obi ka sa me ntini ye wo sa afo no so tumnika bla say ya bompom so na abo aso na so one so nsenso bi firi mu ban so a abodi otweri ampo nyankopɔ adum kumase ade amanfo edimi ho adanse wo ho fabra na mu oduro na bompom no mfiri won ko na ho so nto obo o tem se tia na kofa enka anum yade aba no so den dia o ntimi nkasa o kasa kire obi abo so de nensa katakata hwene no wo home kura bo nse na pampa na ipie obi o kasa ne npa kura bo hwene o hwene no ma no yi nani ato nkyɛn utere se sa yade bi atete wache
me se dia acho ne se bia ene man twiri me sinti da bobo pesti wie kura na okasa na eba tumi kabla wali fie ba center yentu ase ma akora me de number na itudwa number na 0241 09 39 15 0241 09 39 15 and 0549 20 66 33 see any baby I okronom bosi red park so kumase na so ofo kronom car usu besi kronom atwoma kwamwa urula bank nanim akro si ho ade cross over cross no praja fo bi ho hwomu da okakra bo taxi fo bi ho kwa so ko pe bosi taxi station no uduru obusa se okọ awurade fi omkasa ho na ayaresa wo omdu be ba asomdue kwa so e chaya brother de omom wa akiri omdi mnikomba wa ba bia atam bia so behwe wo obuase me pentema kwa adwuma betumi afọ wa homache kra mahwe wo yan so kutam number no afrɛ me oba behwe wo obi so wasem de minya tama homache no ebia nya tama no pa anwumro pon adwuma so a wo de afrɛ awurade fi ba center doctor afrɛ me ho ane wo de me director no aba na wo oni e be transfer na wa e be no be transfer cancel anyiska wo ho oba na de afidie nso hwe ni paduama anyiska na si ehu wo ha wa mane ni ewuram ni ebetumi asolve amaade a eno beka ho asem ni ahwe utiem sesi obi so omde ande yam kro doctor manu madura man wo sa enkoda na beje air condition bi bubbo bi na wo se tumi ni ahode wo awurade fie ba center akwada bia na mse ba bia tokro da bia aduro bewura ama ho atọ enti ne hode oba ya mpo sama ya bapo sama yanya motoma wa ya motona ma siensi aduro na ye si yanya ma ya yam udi twitwa de bedwitwi udi sa de besa so de betua de betua yamfa aduro ni bi ngura ni aduanu na nkakra na so ho nto ebetetew ye ho de am se bibia bi wo bi ko ka Psalm 24 na wo se wiase na de dudu ya urade dia o pese abusi aye nhwehwemu so abla urade fie ba sente na obeye ni nyina wo ba ho tumi ni ahoden ye adwuma obi tiem sesi a wo se sesi am dem wo esi ano mensa no em titriti me to ase tweme mensa titriti wo se ananse acheme obi wo se me fa ni nyina adwodwo obi wo cross mensa mentimi mpaja oba urade fie ba sente afidie dia nko ne wo aduru ho ne ye se otumi aduru sure ntu ba urade fie ba center na ye hwewa ka hu sa wo mfa ni ka nante wo ho ye ho de ye mfa ni ka na sa yade wo ho tumi ni ahoden ka ho obu okro ba no bo so obi di nachi waji adura no ase no obu ni ehu se ma atrase ye ba yi wadura ma ye adura mba no akosua no awia ye aduro no ye de no akosua na ya sa achi no moto ne ye de bia sa afra nsuo na ma ne ya mo aka bo bompa akosua nso no wadi ko ye aduro na ho ato ntu wa wutie mo kira ye ntrase kese me ka ye se obi afam na de kwa bi so adi obi sika do be kwa abuchi se aba powers afọ na ba so obi adada bi sa na so obi do katwitwiri de nya kan ketenkete because so wonam to nsuo ma ye sa de nam na yi nam tie de nam na yi nam o ba ho apesika kese bla ne enya adwuma na mfa nchew tumi nso ba kwakoda aka aju sika abrew entu a kira ye benada ye ntrase kese akwa kase obi nim se benada nkwa na ye adwuma da bi ye kasa ni ena kira ne ye Brian transekese ukwada ba ebehwe ya wada ba ebehwe ifiada ye ba Otec FM ya memne da ye transekese kwasa de omom ya hum nyuma nkwa ne ba ho ye transe ye chalu ade asem nyina wia ne ye wurom ne ye adwuma odo ha do amane akontusem ne ye hu adwuma enti wutiem se sense wutiem di wose se stroke bi na ayo nipa bi wodi aye na wie ma ya nkwa because panimfo se otwa ahoma ne sama bibi kuram brana be check oba ne check ne hu ba bi ade ne fara ba afia se bia abusua dua na sa abusua tumi bia na hu bi na ha na eno be trase eno be nhye be hwe nipa na ama ne ho ato no nya nsem na na betimi aka no afidie wu so company for so pinche nsu ana ate se koto ogbowa na apusu nunum nsu ana ate ne kankan du dia wo pese hu bi bia ablawrade fie ba center eno be trase bi kwa hinta se bo enka no bedwom ma ne nye panifo sa akokɔ nto bedwom enti wa wutiem sesi a wutiem wo du wasu kokɔ ni bi na ayew wan mo adu an man mo obu okọ private so akra wo di mfa ncheme na moja tadadada odu omra blood na be nyina omra be kire na duro ye ho ne yamu adura na ya kire obi etirimu nya den akra misikidi nya ya de kotoa o enso bo akra me kire omu ya de me kire omu aduro free mom kwa mom to omu wow misi guma bi na diabetes aye no ena oba mi ni aduro bi waduro so me fa no bantuma he diabetes aduro po bantuma ni sia ensi kwaye mo osi bantuma na mkotete de saya de kese to ma me ne me kam sa ma me wo bantuma de ene me fo na mkotete se mizika aka be pum no mfeska na mo onu maduro fra mi di adanse enso waso me num 3 days mi nkoto djoma yem hojo na me nante kakra bi anama bre no ene aburo sa me tumi furu kosoro sa aba aduro ne me cheke se de asi aba fom no de
enso de aka bi na aka no nya no nso ntini ebegyae da bi nyai because e ka ne nyina da bia na awurade nso kire bi enti me se ani ba bia okrono bosie red park number na mde tu dwa me ba be sorry afre me number na 0241 09 39 15 0241 09 39 15 and 0549 20 66 33 akwese obi tem we soro so ankam ya de ntia kan nyina abom wo he ni abra obi nso to asase asabio ye mfa ntwetwe ni se etwere nso a omla efom ya de to kabla welfare ba center obi nso ya asadwam wonu musa tete abusua no ogu anum ase obi kunu no ne nam a wo ye saa no wo ye saa fo nyam tum ni kamfo mumla aduru obadwo mafirim obi nso se wono nso na adwum ya mbasabasa wona ma no kasakasa ni nyina ye hu adwuma na ayo oba spiritual malady bi nti ama wade ntimi nyina wonsa no nyuma nyina asa ya bla welfare ba center ye mne kisa tumi ne ma nti wa wutie me se ni anso wo so a tumi kabla welfare ba center asma nyina ya sa enya no kompo kra ya wa tumi kabla yade bia ye obi asisi yade kra nko bi wo so ade bra obi wo se me kaso se me na se me ya na na asa tatai mimia na atom wode sa afo nya muntum di kamla awurade fie ba center wo kira eye benada enta se kese good na otwedu ampo nyangopon won so kra ma ho to fa number ni chat mama number na 0241 09 39 15 0241 09 39 15 and 0549 20 66 33 ni babia kronom bosi red park ahoni ebutua ye adwuma ahoni fie ni probo ama obia enkanka ene wo no wa ho kirim fa wo ha wo dadwe ne bra be da awurade no twedwa mpo nyankopon so ne nya ahome wa awurade din mu nti amen adofo wei eye traditional doctor amankwa papa yi ono ni panyini pa woda awurade fie heba center no se wo be kuma se kronum bosie red park a ehoda papa yi wo oyade de wa na wunim yese de wotena de so no onu nenim adekode a wote so enti ye kan onso keka ho na wo ne opanyini yinhia na wo ni hia adekode a watena so a ma da na odadwen no akwa enkono ahoto beba ama wonso anya ho wate ena wiai bigo soft drinks for den so momye na wo no mo ase wo fridge ni mu no da bia wo nko fridge wo de nsuo nko na hihiem ho ba na ubie mu emunye fe eto de bia toto bigo soft drinks na hihye wo fridge ni mu ubie kura to no obi ho ka brai sister ni fridge mu efe ni mani filio what yase eya mankwada ne no bigo soft drinks no wo panyini wonsem se bigo cola na aba ne kura de me se wunya bibwa unya sa rich and bold taste no na namu minimu a ekoyo kama ena bigo orange ne nso sa wono a unya sa fruity punch no what yase enti bigo cola bigo orange onam dwaso a wo ton wo neoma kajetia for zudan hofo G Santa Serana Bato ne kajetia inside Dr. Mensa Abu station fofo ni nyina monam so a mudi mudwa no na mo apemu bigo soft drinks no munya bigo cola monto bigo orange monto afa dwumadie bia wudi a woto nsa fredi padom tie say ye wedding naming ceremony adore bibia wuye bia eye ye nipa ba hodo eye ama bigo soft drinks mra ho ye wo cocktail ye wo ne apple ye wo ne orange ye wo ne lemon lime ye wo ne strawberry de open chusu na fa di udwuma bigo soft drinks eye Trillium Industries Ghana onom ne diaba one number ye 0322190877 unya fresa huma wiya ya beje so na ya ne wakasa na ya church nsemu so kama pa dia ma wate na me pa chao o phone accessory na we use ya ma phone na na we make come for simple plus phone accessories e dia ma me already I have chosen Simple Plus brand no into ni other say ni wo te ho twen de hwe o phone de bia wunya issues
unyuzu charger papa o eno ne problem no na wokoto charger wo nkofu piepia nkwanchan fu ebi ho a da bia obenya problem wo phone ho charger na wo de charge phone ne nye enti wo behu na huhuru battery no na battery na mia beka screen no na bo aguani abra wo kanu no wo nyanso sanka wo use simple plus ne phone charger enka wo nya sa hawo no wo pe Samsung charger iPhone charger ope Android phone bia charger bia wo hia bia no senya simple plus de bia mento hwe hunu se ya tre simple plus e de ego ho se wo pe power bank ope phone battery ope hands free earpiece bluetooth earpiece neck bluetooth ana headset choose simple plus your phone covers iPad any protectors phone accessory bia wo hia bia no choose the brand Simple Plus eno ne papa mo amutu phone accessories tono mo metu ye de bi nkoton ye ne kanokre no se ya yi kura me ne wo ka sei ye promotion ye promotion wa Simple Plus ukura sika kume bi ade bi a wo pe ye papa no ye ho na abenya no muntie open nkronkon so atwa bra na obenya value for your money obekuma se a ugina kejetia Dubai get2 animu ho a Getu na animu ne nhwe animu opposite kejetia Dubai getu no te sa achemfo ho no abrosane esi ho no fonabra first floor Simple Plus aso e ba ko ho afa wurembra kejetia baabi a masalachi dan ne wo no masalachi na chi ne nchen ho baabi enka ne na toilet dan ho wo kejetia ho no ho nso Simple Plus aso e ba ko ho ye tuton ye to ne nkronko enso di adwuma ya yira no afre number we 0244 59 0374 0244 59 0374 and 0241 70 9636 0241 70 9630 we are making for 3p garlic mixture and so the mount edro we aboa enipa ne gusonso boa adasa ye piwak natural health for and the 3p garlic mixture drew with yaba onipa wo de da bia wo feel very weak wo nipa dua mu no wadro nie wo pressure baby ene nam ne nye wo cholesterol wo soro pa wo immune system ne function ye wati ase wapo ne wapo so sasabro to de bi kura no ahonhonia nyeni nyina ne yeduabo se wunya 3p garlic mixture drew na ono no mo a wawie hwe baby etu aduro bia nso kwa abenya bi your number ye 0248 92 8824 and 020 100 0021 and sister spices and only spices of the moment kire say ono mo e de sister spices ya bai omo track record no muntie sister foods omo na de sister mackerel abedwa so no omo na akofa sister spices de aba na asem wodene say they got you covered everywhere ya ponche nkwan me favorite ya ponche nam ubetumi dia ya ponche jollof ube steamy aponche nam wo pe spices dia steamia wunya sister spices a wawie kire say ye wo good flavor ye fish ya ye wo fish flavor akokwa ye wo chicken flavor ye wo dia stew flavor and a beef flavor enti ba bia be wura wo kitchen ho bia no sister spices got you covered. What you say? Oba kumasi adum pampa so pizza Roman Hill. So amene bantima dwemu a ubenya sister spices ibiato. Enkran CMB ni okanshi ubenya bi. Boja afo no wakode ho no kase me sister spices. Me sister spices. Your number is 0243 53 5025 and 0279 140 940 and na digital herbal for yen ye di grow fine herbal tonic no aba. Na adofoni adehia mutie mie grow fine herbal tonic no aduro na aduro me de di kan me nuanom ma muntie me pema sem papa ni senti ne se wona ma oba so ne ba ye oba na kene wase ti na ma mi na ni abre pema no wahu sane ye kan oba o ware oba sebe ono na mu anigye enti so oba ne wo problem e wo ne menses mu na sebe kwabenane wotena hohwe oba ya ma ne bra enye oba wa wani tua wo problem yo sani nyina ye menses hwe issue bia wo menses mu bia no koto grow fan ye duro no nanom wate
aduro we ye pa afa muntie general wine se we ba na be ma no anu ato a wuntumi ne die obi o ha ne nsa ne nan aye ntitriti wo ye ne ho hwie nye yie mo a mo ye gya ho adwuma mo a mo ye awia so adwuma mo nyina moduro ye grow fine herbal tonic da bia me ka se de ye nso ogina ho ne hwe ye no anhwe ase me de menyare fo do mo kra na mo kontam no num grow fine no amount the necessary vitamins for your good health what you say edura na dwo na wuntumi na wo sori anopa wo be ye mre wonso na wo kwa adwuma ko peska dia ba fie you koto grow fine herbal tonic the duro no eye kama pa oba Otec front desk a benya bi ka ne namu obeti grow fine you dende usia na to bintam baby eto no obi anso obi wo ho ye number ye 0244 596532 0244 59 65 32 and na Asasu Herbal Center for wonum kubi herbal powder no emema no an ye deji samba hebe ma de kwabna ne obo samba yi a eyo eboawo utumi didi kura free emema bebre wo ho a wonum nyi akonhoma wo mo yire nom surprise oba ne ne ho behwe so sa nya hwintia o na be ma na ye hyerepe no ne nam no atwi na taade so efa ho atumi kura twa o nya hwi o be ma ne toto na dwuma ye mu yiye wo nan ba ko ni mu ntia ma ne ye de wo ba ni bi kura obefre ne maame outumi u se ehye ekoyie keke enti be me se si ye waye mre pekubi herbal powder wate we eye very organic natural na ya mitatufu se unya ukube nsuo bi na wo se ukubi herbal powder bi gumu a wo de kanwa de num wa de sepene kakra wonya nsuo de bi a se kubi herbal powder ni bi gum sepe wa de kakra we wonya no num bi a 2 minutes bi ani obio wonim so oba ne so sebe ne husane no te se de yen mema ya husane ni na wo yira ka kire o se ne husane da ebi sisa kotoku bi herbal powder ni bi obema wo yire husane no what ya se mema mo de na ye te se nkuruma no enye ema no mpe obi de nso sebe fon na atwi kom fonko koto asasufuo kubi herbal powder no bra Otec FM ahwehwa Asem Beba Dabi before no benya bi wo ko Misty Herbal ene brother require wumrum ubenya bi Freddy Mens ne Colenac omo Ashtown ubenya bi Ofata drugstore webu akwakofodia station ho ebi wo ho ene Ofata drugstore ba ko mfensi adankwa ame ebe Roma asore no ehonso ebi wo ho Fodio Herbal Asante bekwai Smart Herbal wo boase ena Otec junction so a baabi atonsu taxi ene ade trotro giregyina no ehonso cratch bi ton phones ono nso ton kubi herbal powder ne bi wo baabi a wo bia kobusa herbal over the counter pharmacy woni bia je doctor ankasa number na frɛ no na baabi a obi omro bi wate ne number ne ye 0244 166602 0244 166602 afi 0243 505775 wenya match bi pa na asete mengo tototongo fu eni nkitingiti yaduro ni bio debi na wenya okubi herbal powder sepe wa de twen wo match ati bema ma bebrebe anti mema huja yo ka ase kwa enya kwa o ni oma wo wiem sane ya asapon ka asa dum wo wiem no ni oma nso wo wiem na the fearsome 3 moma yemfa enonso enye ye ho adwuma the fearsome 3 yemfa nye ye ho adwuma ene aduro of the moment ena meka ho asem de kire wi hepa plus pavi plasmos papa no awo ye aduro we wodwene nipa well being hododo enti meka entna ho ma yade medwojo wo debi eye dinkan bo ho ban kire se hepa plus pavi plasmos aduro no se wono nomo a ebo nipadua na ho den ho ban enti die ne yade ntumi ntwimfa so ena me no wo kasa nso wa hu se wo yade unipadua ne nkoye yade na bo wahwe ho soma sese ya ne enkoto hepa plus pavi plasmos ne enfamro se fie som 3 edi amanfo nsempa mini aba infection be ma infection adokro amani man koye watenka kora ateko sese wa be ye mrepa wo mpam obi nso wo ho ani nipadua na ya wo nko an wote nam na dwumade a wo yenti obi de ya sikyire yade obi de mujabroso obi srade adore na broso nti wote wa na nipadua no ba bi wo so wa hwe ya obewu stroke de ne ho ba bagimu koto hepa plus pavi plasmos hepa plus pavi
plasmos enu ye wo bia nsuo ene ye wo bia nso to paye se wonya bi na se wo boboa wawie be ma kra de me kanfo ma wo se nka pekodunum na fatu akire wi aba bedamase oba onunum wi a ya awe atadwe na fatu akire nso wi aba bedamase be bia to onu obi akwa abenya bi doctor number ye 0542 778572 and 059 1367898 Arofonia this year moma menum nsuo kakra na membra na meba atoaso Apomodin mapade eno ane Hepa Plus mixture. Pavi Plus Mox. Hepa Plus mixture. Etutu malaria na sekura. Sweet darling, my beautiful baby. Hepa Plus mixture ye busie ya no mama hoden aba. Buso mi pini menti ase me do. Tie Hepa Plus mixture enya adwuma ebeye wo nipadua no mu no. Afie kura na ebeye onwanwa mo. Eduro ye ma general well being. Ebusua pomodin ho hia me yie. Esne bibia. Enti me manom pafie ha. She, oye, Hepa Plus husband. You the one Hepa Plus husband. And you also we Hepa Plus wife. Na abano. Hepa Plus mixer. My dear drone di pa. Pavi Plus Mox. And Hepa Plus nina. A pin for about or more manufo. And kwada we in field in nunka. Our pharmacist and Herba shop. At phone for 0542 778 572. And now 0549 297-463. Hepa Plus mixer. Mapobudra mapa. MDRG ejweden krato ya. Mira. Yes, my dear. Ene dear. Kadie wom bia kire me. Oh, na edi be pa na me sie wo. Wo di bebe sie me da. Oh me. Adaminim. Dia me dia sie wo an say. Makoto Dawood 3 sister capsules. Ya manomo ama kane sisi ana mentimi nyina me na so no. Ese metimi ya tie nyina. Free na okrai. Me ma Dawood 3 sister capsules. Empa me ho da. Ayem sisi mu adwuma na atumi se sabro so ama me. Na akwaso ya wonim. Se ema eni mema nyina timi no mpio. Na enye Dawood fo ya na ye Dawood ointment yi. Wo mo na ye. Se nansan na wo complain waposo. Usisi eni ade yi. Ebi na me de twitwi ya. Utisi ye yo. Se wo de Dawood ointment etwitwi na wo me minute 3 sister capsules ne ka ho dia. Oh, na ye twi na memene. We de twi na memene. Ai twi na memene. What di bia so free se require mu. Enuom ye nu enye na e wo pharmacies ene chemical shops do na mu. Hye no so se eduro yi nyema apemfo abatan a wo ma wo manufo ni obi a onya mfinhye dumienu. Bibia ni afre 0244886437 and 02016871717. FDA aje adwadie nkrato yi atum. Obi benya wa na free yade ena apomuden so yansire nkokwan energy protein dietary fiber iron vitamin B12 and C omega 3 folic acid molecule ena selenium ena wasumdia go future life smart food aduane mu me pochinyifo Thomas bi se o magima aduane bi nkosonhwe setimi sanyarwa be se wo hane akire esichire yade mojabroso kokram ahotutuo ode epua be ma ne hunsu agene no aye mre wo mpam de ne nase atata stroke ena de na pos aye Future Life Smart Food bebo afeidie aya bushia nchemfa Maltabella sogum wom enti regulate sugar level no san ya adwuma kwa nkasa enimu sana diabetic cereal no so boa wani a enya esichire yade sickle cell typhoid asthma brantia ne maba wa ekwa gym mompe high protein no binto oba bia opese ne yafunu ya flat no wunya smart fiber any zero smart food a Future Life Smart Food diabani ya Bolivia Enterprise na kofa nuani ya ba omayimu crime. Wani Ghana Telecom University ni your opposite. Kumase, waben sofa line alignment. Ena tema, ubenya biato Evergreen Supermarket. Fre 0246 010150 0242 878090. Future Life Smart Food. About that chehuban. Ora, bra. Debia. Sanopo, Erio, Enumero, Mehu wo mifia hebia. Na ukura gallons gu kon hu bebunsio. Efika makama wutimi. Enti wo pese o kire me se wontu nsuo wom. Yaw Asante, mama nie. Emprensa sunie.
na metu die ibi nanso ankwesiaga ba kokora de enkofo yi se akwesi boso boso na wonti Volta Drill Limited nkana Volta Drill ane medie yi ono mo ane tu yo emfiduduo nie minya wo ha ubia otubo ho no ankasa mekire bo ho drilling oye pump installation blowing pump servicing no ha ubia beba obo ho ho no obesiesie nso ama kama na se hoya abuom anwem afrom obetu ne ntentem free say owo mfidi kama wode yadwuma wo kuma se ha wo main office na wa ahojoda aban ukosunyane tachiman ne doma eho nyina wo behu won ahojoda aban heye mi kohosisie we your poko pedentem die je won number se ka ho 0244299520 and 0266432210 so wa kire mi Volta Drill Limited mi problem na solve. Hey, Akra, what did you feel to do? Aden. Nansay, in Sokwaduania ye dabroso. Nanin na bomu, a sofomana pai, sofomana pass. Hey, bra, asemna na wakano, nani secret anything. Hey, T, Sister Marco Kofa by, on one Akofa, Sister Spices, dear Bagaso. Spices, I would be a sister dear Bagaso, on any mountain tasem you, sir, who feel upon chia. Good flavor. Sa wo pese your fish nkwane a fish flavor. Sa akukọ nso no bari a chicken flavor. Na sa wo pese your stew a stew flavor. Wo kono do beef a beef flavor. Sa wo panu dudu atu atona ana sa wo pe betema enu an so beko adum pampa so PZ Roma Hill so market na Bantima market enkran so CMB ana Okanshi ubenya bi wo ho freyen e wo 0243535025 Ana 0279140940 FDA aje edwedie nkratwe atum adepawre ni kom hade wonkwa na woni madepa no piao unim entwam me di product fufuro bi aba se unya bi a woni haw adepa hene no ani eyampa eye simple plus so wo pe phone accessories be to say batteries original phone protectors headsets chargers hands free any phone accessory bia so wunya simple plus dia eno ne papa no afei simple plus air condition TV solar fan ana electric fan blenders CCTV cameras any electrical appliances bia choose simple plus same kind se krom had die woni ade pa hene no se me mwatira kwantam na me ho preme kumase hade ade hyeman ye ne Dr. Caesar ene die animhwe afei kejetia ye ne Getu edi animhwe ye number nie 0244590374 and 0241709636 choose simple plus eno ne papa no. Yeah. Yes, which cola? Bigo Cola, of course. Otec 1029 FM. Make you feel variety. Bigo, refreshing and exciting. Yeah, we love Bigo. For the party, Agbonaya. Bigo Naya Pet. Bochie mo manuela. Bigo na me fili. Cola na cocktail. Apunana coconut. Lemon lime strawberry. Tamarind grape orange. Yeah, Bigo. Take a sip and feel the vibes, yo. Yeah, Bigo. Big on taste and big on refreshment. Yeah, Bigo. Take a sip and feel the vibes, yo. Yeah, Bigo. Big on taste and big on refreshment. Yeah, Bigo. Big on taste, refresh your vibes. Wofa na se breakfast sika ode money fra broche nyina ode fa seche dumasi rural bank e ho na me Western Union sika nyina efa seche dumasi rural bank wamuti bank in 1980 omo adwuma penti omo tre omo nkwaba mu omo anya branches mako enwotwe na omo anya eye 3 mobilization centers enso so aka ho Jumedia banks edibia no seche dumasi rural bank omo dimu akotene eyi na omo nyuma pa omo eye no ebi enie omo gusu airton shells no na share bia ye 10 pesos omo ye current account
savings account, susu account, child account, fixed deposit, Western Union, money transfer, mobile money transfers, interbank transfers, USSD Momo, from wallet to account and account to wallet, Ghana Pay, and Afe Yishish, Womo Eyebi Ewo Womo Akache. Saudi Sikato such a Dumas Royal Bank branch Bia, Ubetime Yino, Omo branch Bia. Oh, sir, and ye mesumi yabosi am de betre madwuma na kwambe na mefo so amesabeka bi. Omoma salary workers loan, public and private nyina, commercial loans, agric loans, and a funeral loan. Omoma smart loans, nano dia ye deba abaye dwuma yefo a omoje omakatua efa controller and accountant general. Seche Dumasi Rural Bank meni aje omo hihye no ho pa. Ne me hu omo achi akwan we. Omo headquarters no was Seche Dumasi, omo ben edwa no. Edwa nso omo main station, omo ben GP RTU Abrosa no. Kumasi Kenya se omo ne Methodist asafo no na edin hwe animu. Anwraga onion market no omo ben no pepepe. Aboabo omo asonase kwa no so hwa. Post office no achi pe. Tafo omo club 600 Dr. Amuzu Johnson. Omo bompata omo ben Boss FM ewo Edum Kumasi. Enyina so omo ne nursing training college no na edi enhwe animu. Asante Mampong municipal adidwai omo ben health center no. Chechere afija kwa abre omo ben police station no. Enu nti say afrefra 05016827737 ana 05016179224. Such Dumasu Rural Bank PLC, the bank with the vision. Double sumine drew hobby mo, Eya Pomodin Pani Odo, Ediani Odo, se wuni apomodin pa, Wainti and Otec FM, any by Grace Medical Center, Akawa Wabom, Edin Shaya Gua Quemo, Yadebesha ya Pomodin. As the second edition of Good Health and Love, ya poor Pomodin Panty, Yatiti Newman say, who? A 50% discount by Grace Medical Center. Say, Brabasha Weni was say a yes scaling, polishing, and I was so how be Afi, Yabesha said yes, sir, any a bread one who are this ifati, Moja Moshe Mo do, cholesterol do a woni pedrianum, and in your how woni pedrianum bia. A son say by Grace dear, Ghana by na Giatu, and on see, share defia there, February boss me there, also do me and son, I will take fear here. And pay for say, your fruit yapa and ye piano, Nessa Hunti, above for Masias in Ebene. Danny's Creation, your one-stop destination for high custom printing, Petrus Cake, Papa Fee, Samaritan Villa, Ahom GB Albania was some Jemapa, Dapalon Medicinals, Indu Papa Fee. Ujima Travel and Consult, wa Quantum Aconfor. Juices Drop Juice, Fresh Juice Papa, Best Brain Publications, Tomorrow's Education Today. Kayo, February 13th, Otec for the Emaya. Good Health and Love. Apomodin pa any odo. Hanye kom abusapani abekasa titru ni emano emema mo so mo ka ho eye abusapani kasa yo abusua chiame bedase yendi hie ya yie se de be hie nyina nmunyam nti ye de ho contract nyina ahye God's Way Funeral Home fonsa God's Way Funeral Home nso de wo waye ye ho sua ho pa ane woton oman mu ni abrochire efundaka ededa efunu sade omanfo enim di parabra na wote ase pepepe ambulance ane ka papa wode fefunu Paul Bearers embrantia wo su efunu de machi enshren asiedie efuru tade local reform na picture roller boards video coverage be kajade God's Way Funeral Home was sound system kete adwa live band wo catering services enu anuane wo yiase e wo asofo a wo yahufu som wo MCs for occasion be event bia God's Way Funeral Home there. She said everything under one roof. Abusapani, where the entwasu view. God's Way Funeral Home noa. I need the right company no. Na ye be hu away. O kumasa safuleba. Kani koko board dano enhwe nimu hwa. Mudru a mumusa ankrato. Ana momfre 0322 006 221. Ana 0243 73 74 57. Ana 0266 1946 78. Setting the trends that others can only follow. Otec 1029 FM, the pride of Ashanti. Okay. Out of 4, Edamase, Yakoya. Yasan Beba aha ye 102.9. Aha, eye, Otec. Asem Beba Dabi no, ena wasugusua, ena wiya wutie,
na wiei o heye na wiei ye beda se cheduma se Rural Bank PLC ye beda wonom nso ase kire se dwumadi a ye die onom ta ye chipa na ye kan se wo ye oba o ye bema na se usika se mbetumi ye CPS tade amawa ya afa hodom se cheduma se Rural Bank PLC ye kan ye fi apema hankura de wo 1980 eda sika krabia ba ye emfinhia aduanan nsia and still counting onmugu so badwuma enti wutie mi bebie ordinary current account ewa ha ubetumi nso abebie corporate current account bebie savings account bie susu account me bada achi account fixed deposit ni interest rate ne ye kama money transfer bi apeso ye bia no fa ho bra bedom secheduma se Rural Bank PLC na se woni ye nam nso a ye ya asorobo a ye ma kotokron kasoro enti bosie bia wuhia bia ne yebema bi so odihie bi kura afrim ana wo kwade a ye ma besia wo ya ba adwuma ye ni ankrankra adwuma ye ni unie di dwanti bosie bia yebema bi so wo pe overdraft commercial SME microfinance any susu loans ye bi group loans akuafo ye mamu besia umpe we na apede ye shares nso odwa so a baako eye 10 pesos na to 300 cedis iko otone dodo a ubenya mfaso boom enso wo ye nchen ye wo 8 branches and 3 mobilization centers ye head office wo secheduma se hwa ye wo branch nso wo hwa ben secheduma se dwa no se oba dwira nso a ye branch ne be GPLTU for dano oba kwa abri Kenya ase a ye be Kenya ase M school no okwa anwonaga jenedwom ho ne ye wo aboabo ye wo post office no achi aso ase kwan yi so tafo ye be club 600 adum ye wo boss FM achiri ho Moizongo ye wo second station ene ye wa nyina su in the Jurassic Chedumase Municipal Mobilization Center wo chechire in the Fijakwa Abre North Mobilization Center wo ene didwan in the Mampo Municipal e honso baako ho bibi ne wonte ase a frɛ yɛn ye 050 168 2737 ena 050 161 7924 ewura wona ukowa wade se ye ya wuti hoi die pa ne hiawo enti ama me adi wanim de wabaha die pa ne hiawo ka de hiawo enti a wabaha na yenti me pa cho de hia mi titiri pa e me mano awade ne de mi nkobiem ne mom onhwe ne ma ne nkwala ne ne ma na because si nkwala ne nyina ba me ho ubisa nkwala no so amsema ma ye nkwodada de wantu no afa ba ebroye nti wo na ye betena menini ni mansu bia atwe nkwala wo ye ntem nti onti ase ne nyina mpa nkwala ne da ache no bia ntena ne baabi eno ne de wo hia eno no ade ami hia asa mi hia ne hwe eja kwa me nsemisa kwanya mienu ehe na me da se ma ye nche atiefo nyina mo amaje bra omutie mo biebiem nyina abinu aba wo na me dikan ba ho wonyim first born no nya de woni yawo ye o na wonyim ansa na wo hu yawo anasa wo wie ansa na wo hu yawo pacho me wo wie ansa me hu akola anye onu na ne ba no e ba ne se na odi ni din so ni din so de ma me de ni akola ni din so akola ni de suni oye no se akola de oye mia me de nti ya fa me din ka ni din ho se de be ya de bi on me bi say questions bia nti fa me din pokunu eto ani din so ma me they say that so na we ye free so na da akra no no ane papa ni wa meto ni din wa meto ni din akra no kro ni mu ne da na ya mo ye mfom so pa wo na ya ono to ni din wa meto ni din ti ono ana unofficial wo din ne so ma no ye nya ne sa mfom so no menye bi da emoja enye ni moja enye ni sunsum ne kata ne so untumi nka nkyerɛ nse fa din so so na nso ate ase se odo foforo yera konkope last one o kan last one ka busa e bia nkama san hu mobo busa time na nadafo ne ba na oja ho koye no obedi de se bia one nadafo ne hwehwe ho ntia nadafo ne kan sa no me gidi sa dintia o gidi bia o ma me gidi ni se me fra ne ka kire ne se me fra bonten ba na asam se na wadanfo naka
na me de me na dem ho atobo eye de ofre no wo phone so na na e ka kire na de ote mo dem ho na na de ote dem ho no ena ni obi fufuro di nkomo say ene ne yiri ni ho de say na eni kun ni ho ndie anaje wo de ne be no obi onyema aka kama na wo de na me na mi fra bonten na e ba nti asam na nsen mi tirim ena mkobo hoho amane say asam sen na me kuna danfo na ka wo dem ho abre ogina phone so enti wo wadwene mu no ugidi se okunu ni hye ho bra no any bra no wo contact bi e wo me efa me ho nti mo ma me nkoda dem ho nti asam ya me kan kuro from assembly mo one na yiri filo ena ma me baby die 2 days ansa na wukunu ba ansa me kunu fu baby na se na hoho ne nye wo hoho eye de na wukunu ja ne hokoi ene na ma me gidi se one bra no wo contract bi fa me ho no mo pemanim guase sanka me ma me ho kwan na bra ne mada na mble bi odi asori against me busalas wa ni aso na wo baya ware ni wasna ware no wo tai wudu anu tutumpa won ye wuso eti wa me ba cha de me ba ma na ye nimpa bi a o wale me bai ade a wa fa anya me ana se wo no bai kwada na wan fra me nganjira me ba me complain se me de ma no batuma na boy ne na afra me aba amane bi a che me ansa na metumi aka bi meti ahin so meti ampa yesu me nko mu fie me ma me ka kira me kwa wale 24 years ansa na me fi ba bi me ma me wo ma me ensima wale dem da ma me ka kira me se wo fi me ana waba wonu ukunu dem e wo anyi madwosuo nti me ngwala me ngoro wo mu dem me ka so wo ya me hwe ni me koba de bia ma na dem wo da meti ahin san na sa me na me baga na wi school wo fie me ni mienu wona tewe yesola ma chi ni akoni fie akoye na ade ama no ewi ya ni abi fie ahin san ni abada eye eja kwa me da se na me da se oba de cha me onso busa 2 na enne awodadie mu nchia enkomawo akwada ketua yi ye frɛw akuampɔn wanya afeko de aka onfie ho nra na na ye wawoda na enei o ma me se o ma a belated one sister ama oye hairdresser wo bohyen o se wo sere nyankopɔn hira akua se wudi wa wodai nyankopɔn hira o mie wadwenem o ma wo ho ban na untutu wanamo emfensie. Happy birthday to you, Ekriampon. God bless you. Awuda die munchi ankoma o. Udie shada kempa diata. Nemum oba movie industry numu dia dodo na afro ne oga. Oga wenya afeko edi aka onfie ho. Na ano na yiwa woda enunti wa wunua ba Jacinta Bonsu se oga wenya afeko edi aka onfie ho yin. A belated one to you. Ose nyankopon ni hira na ho bambo nyankopon mo anu ntutu anamo nsiye se beya obehire e wo wiase nyina. Belated happy birthday to you, Oga. God bless you. Owari achiame piafo. Medase. Era awade ya ubura mu yi ana be me ya wokọ ware nu na ye wodo ana se ne ya ho kire ana denti ana obeboa wa mo aka pada obeboa mo ahwe oba no nti na opene so ma no asese ne de na ye somu a oka so be som mi banu mu ba me ne kwotena ye ne be ye odo ahyase ne de na nye odo na ye so obeboa akwada no ma dinki aka kire mo da se oba no be ma oba do ne ma sa se mu emeka ya na bi ne me ye wahu okay obo to aso ebreben na ntokwa ne hyase woni wukunu ntokwa entokwa ne be hyase menyim mene ne ba paninu no obe frɛ me ma me kra wukrum ka chen se menyin nsengu eye ne west me mayo bi en ho antokwa nsia me kurun kan chem se menyin guda even kutu aye oda ha ye kra waka bi okoye me ho ade na manyim nti menyin wu na kan chen se menyin wu odi onkoye me ho ade me aminim kwa mde ho befa so oni ne wododo se yansa na okoye ho ade mene ne wo mienu emema ne mienu no na be ma woni ne nyimbi a yigu unyimbi a yigu na opene ma ne koye ho ade nso abaya be me wonyimu a yigu still
na twe onfa ho adwen wadi mfie say 33 years yeah nioma bitumi katamani o obo to aso dia he na open so ma no a ugoyigu ye na ono nanka otozo say ebia ni ho kan ya mede ma adwene ma kanokre ne kra ba kanokre emu dia he nanka ono betozo say umu yefunu nye ba akun ikura pani ya ono betete maku ye se boso me enson e na anye me kanokre ba akun bi dia open so e dia he a no otozo say ba cho David sisi a oba na wose yensiesie montem na montena obeso mi say ene dia misomo anye yi bi ko makoma free ne ho ko ekwa he dada makoma ne nko ba bia se makoma o memma ene madwuma ho akoma na drum fante ya ye ndia drum fante endi oba na ye ni aye ba mu na ye adansefo na ye siesie a facha me kura ko tudwuma kan so me njintu because bema woni ni nya issue a entimi enye vacuum enka flaxing epie nti me ntimi me ma me beka no kora me mfre ne nka de ekoso nkyere no ba 1 2 ene oni enche se wo hu se me ne we close o de masem baba sisi a me wo bra ba ko a me ni di agro okurum obeye me hu complain ma blanis ma ama bla asema wo kunu kan die na wo susu ta ma wo ba adwuma die ne me nyi ntum se wo yesa oba na wo ka no na me see you nti blani de ni beto fo ma ba afi obehu se da bi eya asade na onye no na ama me mahuri okay obo obi ka se last one obi ka se nkwada no wo nti wani nhwe wo mo enti na ama de ekoso nyina akoso a obesom se ni nso enya hwe se sika o da bi ye ka se obi nkwada ha wani nkwada no ho a mani kume ma ho pa metiwe yon menyo obi am wo bibiri ana na se nkola iba me nche homba squatale ne show mu anda boxer sa mema boxer ne omo singlet mema no mo nshafun segolane akwasi ya me dance ni nkola chase ya singlet mesi enye sika asem enye sika enti wani kuma ho mani kume hum emma nkasa omodi die me mfa ni agro omo school hwe mo homework na kaya den na wukunu ntimi bu omo ama omo ho papai se wo ho ana wo ye obi bia asa de se ma me tetene ma ebe ye den na papa abetwe aba bu nkwada ya ma na papai na we da me pacho me ba krom me ton ade okrum na ditu nkola ni ntimi mantem me show madi dem so me ko school me siniema ti metima be du krom be 1 okay be 1 o'clock na afi na me be hye onioma me niema no okay oba why you okay I said no one we are no we are me hu sasi dia aka ne ya kiri nsam mate me da se eye ma dia aka nka ayam ate hu sasi ba unim asem we wa frɛ be ma no wa kirim wa ma oto nsa frɛ no e no ose wo ma ni ofa bi radio station dia nkwase asem nsem fon na akwa ne kanisa no na ofa radio station enti aha ye ofa radio station Dabi ne voice ye wom okay won wa arehosema ya na ehame ewo saa ne oma bi sei ho wonim ba bi o mo kan ya o mutie hwa nso na me ko school ampa me arsi ehwa na me ko school entinka woni wo yire ntama se mi woti ampa yo ha ya oba isesi ono akodachi akotena kurofrum entinka mo ntamu asemu yi enka ya siesie simpro yense se oda so pe oyire krache no kura no ntumi nka you still love your wife oda so pe oyire enti na ade ho abufu o hwe uma yanka ho asem na asem no asumdue mra ebi aba ya betumi de ani mfe de baba bi aduro no na koma nso atra ene ya umpe bie no no nso mpe bie mu a munya na hwe uma asumdue mra na o kasa asem na wo ya adwuma o radio station kura na odin samfo a yetumi de okwa another radio station yente ya na no akwada ya wo so otonzue wode ye ne aye nua nsanturo di eba da wonim sa na no crash no oba ha
be yi ne ho anu se ya ka kire ne se wono ampeska yankonko ye DNA e wo sa akola na wo ka se ye ne ba de ho no yanko ye DNA no na wo fa e wo radio awo fa radio yo radio want to me anka sa papa mpodi awo fa dia na wo fa dia ye wade ya wo ka service answer for wo fa na ne gewe wo ngwada no akwai pa wani mu ade o ana wo mfede ade oh mama me dro no bi na me mfanye dro yi eba ye asona ba mfa bi nkyere me da enani de di kanea me hunu dro ni bi dro yi da bia me ka ho asem wo afidie we so de kyere mo ma me ni nkan mfa imu plus no da bia me ka dro yi hu asem wo afidie so de kyere mo enne na me hunu dro na efe muntie adro we your friend no da sebre imu plus capsules adro ni binie mo amutie me na mo hwe me no mo nhwe na mo nhwe ni ye da sebre imu plus capsules adro ni nie de atoso mienu da sebre mixture no enu nso nie nice packaging da sebre mixture no adro ni nso nie ena fei da sebre black tonic no heba tonic no enu nso nie san romi ensen adofo matini din dada ewe afidie yi so yaka ho asem a kire mo dada ene panyini pa enam ne nsa so ema san yi abedwa so no opanyini na ankasa wa ha Dr. Shadrack Ntrakwa. Doc, I hope se benya odino correct. Very good. Na umpum to say. Good. And ye ni so ye ni age se ye ne wa ankasa we hia wa afidie so. Asonawa umpum e kwa me hu ye bibi aboko de. Oh, eja de na ho ne atwa ne dua. Very good. Very good. Very good. And usi e ankasa wa ha. Enti mayen hyase emfemfiri de so. Yenim se da sebre imu plus capsules no da ne da wo ka ho nsem de kire yen da sebre mixture no da sebre tonic no yen nya de di kanea adofo betie ho asem na ene panyin no ankasa wa haidie ma men sha se mfiri so opanyini wa da mebru wa na wodi unu aba ene ka unu ne ho asem kire yen yo meda wase bebru ene sa akwanya we good na ma fa akwanya we susu achia watiefo ene wahwefo nyina good yo edikan dasibre imuplex ana say dasibre research center a doctor for me ensa ena akam ho abomu a omode sa enowei abadwaman so a me one of the doctors ni bako oba bako so ho wow na bema bako so ho wow nti ne de me na maba ufie ha ne good nti wo maka so no oba de ya adoma mepemu no so no omeba anase yi na besa be hia wo ofidie kase yeso very good Dasibre research center anase Dasibre Herbal and Research Center no eye Australia ya said da gibre na hwehwe habamba ndubna en inkohinimu okay na ya hwe nia ewo ahodenuro a betumi abo ni pedua na enkofa echinsunsanso bia no emfemba anase emfa any side effects bia emba na ye sa research we mu nyina wieye no yehu se sa no we mu nyina ye no bia eye wo bo ade ensa no a chemical bia enim okay na mu nso se wo nom so a ebetumi aboa ni pedua no titiru ene akwa no eye nipa no ebia na hrawa akwa ahodo ewo ni pedua ni mu no okay yes okay yes good ntino yehu ni sa no na no credit e ba akopɛ na yeye wo ha ewie a ne de kogu enkran East Legon na if you hold na straight na na ekɔ UK how sane do ne eti wow ye wo Ghana hamom ba wie wo Ghana ha sei na ne de kogu East Legon e ho na ofi open na okɔ airport na chese okɔ UK enti ne edo we ye nno bia UK de yefofro wo ho e nno a agidin wo ho wow na tumi asan yare bibre so wo ho a enho adansidie
sɛ bibroni kuro mu ntumi ndi akɔhwie wɔ hɔ yɛwɔ research center kɛseɛ paa ɛwɔ UK okay ɛwɔ 214 Upper Fifth Street okay Merton Keynes MK92HR mede address ni na ma sure enti no so bi ka sɛ bia ɔkɔ hɔ nnɛ koraa na ɔba kɔto Dr. Wari ɛwɔ hɔ ɔno yɛ broni ɔno nso so yɛ bibiduro wow enti no da se brɛ nnuro ni deɛ ɛnyɛ obi mpo na yɛka me ɛna mɛka sɛ wonye bia ɛyɛ bambɔ kɛseɛ ɛde ma wo ɛne wabusua enti ma menhwɛ for instance da sebrɛ imuplex capsules no ɛde ahotoso bambɔ anaasɛ ɛha me ntie menkɔtɔ sɛ aduro wi ahotoso bɛ na menya wo mu na memfa nkɔtɔ yo edi kan no wɔbɔ adeɛ nyansa mu no ɛne nimdeɛ mu no wɔbɔ nipa no wonim sɛ nipadua na ankasa no ɛhaw anaasɛ kyema betumi aba atɔ ho sure enti no ɔma yɛn first defense protection ɛno yɛ wedeɛ no ayɛ kita yɛn no enti hu sɛ mfama kɔ mu bebree a ana wokɔ mu a wotumi shiva ana wo so popo na afei no awona tekɔ sɛ ɛhyew na akɔtena hunandua no mu so a ɛhyew etumi ma o kidney enya moisture ɛma wo liver enya stagnations enti ba saa na obɛhu sɛ ɛhɔ na apɛ na wahyase na wotim fifiri ifi na wote no na afei na yisa ɛhyew ni na afiri hɔ sure enti no sɛ kɔba sɛ saa nipadua no saa adeɛ ɔbɔ adeɛ ɛde adom yɛn na ɛno a protect yɛn ankasa ne bɔ yɛn ho ban no ɛho kɔ atwe ana ɛho tɔ kyema ne ɛtɔ so mmienu ne sɛ yɛwɔ astrafo bi ɛwɔ hunandua ne mu a ebi efufuo na ebi so ɛyɛ kɔkɔɔ ɛyɛ white blood cells ɛne red blood cells no sɛ skin na ntumi anyɛ n'adwuma sɛ na ɛwɔ sɛ tumi ɛyɛ n'adwuma na sɛ yare bi tumi fa skin ne mu ɛba hunandua ne mu deɛ a na ɛwɔ sɛ white blood cells no ɔno akɔyɛ the second protection okay ana defense edema hunandua no sina be arabia eko inside a obetumi apam no afiri ho sure na saa astrafo no so na omo hunandua no ho ban no so no omo so hu tumi ekire omo ana omo so tumi ekɔ atwe nti akoba saa na e wo se wunya bibia wo betumi di support aduro no astrafo no na astrafo na akɔpɛ bia edi amom no enye sebe wanim enye tot na de ko obe damage system no kra mom okay enye mika gidigidi obe damage okay ene stress no obi wo ho a okɔ gym na okɔ no kra no dade ontumi mfa no na ofa ye nkɔ gym saa wo ye saa na wo de ehye eto wo cells ni so nti basa na ono ontumi nya adwuma ɛwɔ sɛ ɔyɛ ma wo no uhia nnuane duro anase eduro ekuta proper nutritions ahoɔdenno mapa ewom na ɔmo na ko gina cells n'akyi asogyafoɔ n'akyi yes na motumi abɔ pia yadeɛ cells no na motumi ko atia yadeɛ no ama na afiri hɔ nti ehwehwɛ mu no na yɛ atosodeɛ wow ebi yɛ krobonko ebi yɛ kowa ebi yɛ ntropo sa atosodie we mu no ɛyɛ eggplant baby marrow ɛne garlic ɛdɔso bebree nya keka bu mu a unya mbre enya ho adagye na wontumi mfa sanema no mmra no a na de ayɛ saa dasebrɛ imuplex no de ama wo topa yei saa enti yɛne ayɛto sede a yɛwɔ no ɛne yɛde ayɛ dasebrɛ imuplex capsules yi sanity wow sanity wow enti no ɛba saa na ofa wɔn na wɔn san akɔboa asrafoɔ no mmra o skin na ntumi amboa an pia yare na mfiri hɔ ankɔ na wotuma bewura hunandua no mu deɛ o first white blood cells no fufu no wo mu no ɔna afi na ɔbɛyɛ saa adwuma no nti ɔno ɛna ɔbɛyɛ saa adwuma no nyinaa na yɛ na nipa nim sɛ wɔn so wɔn yɛ adwuma no nyinaa no wɔn so ho tumi ɛkɔ atwe yeah nti ɔno no kɔ atwe a
deɛ na betumi akanya no I said that's a bread immupless. Wow. Na je se dro wei ene doc enchiremu ikyire se emfa hone yade bia etew so. Se wo ma o white blood cells no egina brane. Wa bra wanom da se bread immupless capsules no asa. Powerful. If you encounter tete na nanom na omutumi nyi bi nya 120 130. Sure. Na wanyina nche odi nanti kura se papa we nyini. Enso enne me no be di dance say 35 40 no from down. Oh. Eya na ya sefem. Sure. Mebre. Na ade ba ko a me pese ewiase en ni party ase ne say. Ye na eto how edema ye ho. Ye na eto how de ma ye ho. Na how na ye to de ma ye ho no. Nimdie na ye nim ni nti no ena ma nipa etwa ne nkwan na so. Titu ni omo abrochire. If you can buy I mean say almost share internet in so I'm say I'm product in UK or Ghana. So we are Juma night. Now stress on ho. One fi you be scanning na be or be Japade or Ghana. If ye oba be company wo fie. Unya ba fie na no. Ibi wa cha ba enfie mienu miensa na otona na won se do. Ono abewu. Yes, I am see be enye be immune cells no. Ade mom to me ho kire omo aye chronic stress. Chronic stress. E my immune cells need to me dija. No so no what they are shene sa nti na ma wa used to. And so emboa. Nti the moment na be change environment ne pe na afi no wa sha ase e be ko atia. Hey. Into ba won say adwuma na osora homache eko bob 2-3 hours bi na ko night akobob 12 hours no why sama cells no ene na afa o but emwa into unya beduru ye na otena ase na afi no say ma bre mbadwuma home no odidi na wada otifa ako adwa yiwe ma me ya mansa fa ha oso mo mfia we nko na wote ho e basa na wo change environment 1 sure wasan so no asesa cells no omoda bre adwuma a omo ye no wasesa no esan say see ye hwe enipa kra na between an hour of 1 o'clock to 3 o'clock so oye nipa bia so your ba e bema make sure say obeda because that time no we liver no e was so arrested liver adwuna home between 1 midnight no to 3 in the obo night o de empem Ghana cry empem ha obeka sa broche for na was problem no taxi driver sure oh yeah night the same problem obenya total driver about night the same thing obenya ye wonuma bebre a ye code night so wo Ghana ha wadwuma yi kra no o bo night anajo a between an hour of 1 to 3 and you will live an irresponsible that time ni so ye adwuma so order but o ye adwuma no na ono no o ha no enti no be ye adwuma be wie no obenya problem with the liver but onya da sibre imu place a e the support ono na okwakwo ye say adwuma na nka obeda na wanda no we kwhye na nan wow enti woni a eye adwumaden e wo ye manmu no da sibre imu place capsules yi de won mu aduro pa wow we yen yare ansa yanom ena sene atosode nom ne ade yi se wonom pe ebesiesie nipadua ne nso yes nyetene say mame fa we entwem okay se we sofo na se wutie mi a pe da sibre nru na chidi akwan sure we sofo na wutie mi a we comfort so a ebia na wo kom so de peshire ni bi fa chro number no to fom na nanom fi omu a obeba ni pem obehia da sibre in place sure sofo so no hwe honhon no ba na se ugina puppet so a adom ne ba wonte brew ba Holy Ghost no fi omu kwa na obaye mi no mie no yeah afina obeti se ujonku yeah e ba sa na se odu fi sofo ma da ho se sofo ma me sere yo nan yi o sha kra bi o se wa ma nan ya ntem tina besenko da bi we de be do akagina mu da sebre imu place
Good. Me one of the doctors me can ho idea do ne buy. Yeah. Mu UK. Yeah. Me sign another private clinic I found Jaisun UK. Wow. Se bia sit here ogugu sit here na UK London company house be hu say adwuma ne ye adwuma. Wow. Abrofo and 20 UK ne boarding a £50 baako. Yes. And say you ha say na na pia de ko ho no. Na papa yi na oye hwem kakra. Ohun sɛ na ade ne te no. Eduro na ho den no. Na bia nam no credit e ba ko pɛ. Sure. Na atwen ba kuma sisi akuma se na sisi a no edi hene wa. Ene asona ba ma mensa ma so asana ma doctor so. Se ye ya me ne wo ka say. Se me pedasibre Imuplex capsules. Ana ne mixture no, ana ne blood tonic no, ebi ato a me fa hin no manya bi. Ana bibi nie na menti bibi nso ase a no ma be na memfrɛ. Elfo se ne akura bisa no da Civil Research and Herbal Center modawroma enupa me yesen dia badwa so yi ebeboa ma wo so wonam aye den wo wiase wonam gu ana chese wo to anse do ado no ene de nyame atom Dr. Abanchiri mu pipo pa enwa bie so e de actually enupa yi enma ka cho se mian makogia beku fiduam ha sure Dr. Achirim se nanke dunkra wo mo islo gunska for nanka mato ne de aka na koma UK for nam se dabi kuma se kutu se bam asante Yaw Asante ti doctor mo adawro mapa ne se de mo ye nupa ide wo se mo me bi kuma se ti makofa be gufia Otec fia okay ti wa wutie mi ma me papa abuhwene wutie me nua brantie tasi do ba fa bo mo din nyina me nua no mo a menstrual pain sa bra yo mo so asem brefia won sa be kan bi sukura no a doctor wa hai no me amedi tudwai wo bia wo pese tudo soap mpo kura ko gu shop bi chemical shop drugstore pharmacy no ni ade a mama fa no mai ma fa mama number is 0535 0535 01 04 42 0535 0535 01 04 42 eno ni number wo bia efre se concern na se bibia fa da se bre nupa miensen ho no me de bias mo ameka ne se enti ne se immune booster no nko na ba beto o to admission aka na the blood tonic na aka ho na blood tonic no adwuma no nwaso a akora e bono enya senkuma doctor me ni hie sese e obai masa toto na no a fi se menya hunu ni wie menya hunu aduro no na bosie pa baby am pese me hunu no me go so fifi ne ni aso sure ti de obai bisa no me reception de to ha na me de ato ha esta be dia dance ko de to ha na me de ato ha me doc me go so a me hwehwe mu pa good enti no ma no bio if you have so na ba ha on sabe kan dupa ibi okay number is 0535 0535 01 04 42 doctor wo fia ha ya no afre sure bibia ha obi afre no so na bisa be ya no ama doc ya bredinti just a minute da sibra mixture no matese enamu yade pa etiti nipa no ana oba ni nsebuo nye ana obi a Johnson tumi ta na ya ase no chimbre ansa na Johnson aba no e sorte sa nkofo no ete say a minute yo wadaroma meda wasisu ne sa kwanya biom dase bre mixture no yehwe a eduro no so ye habamba indubuna eni inkohini okay na no so no ye research ye de ye na obo ade en charge eno pe eni eduro a betumi aka se etu ayase yawo ba bi wo ho a Johnson no ye na akem yeah yes ye na akem se Johnson ekemu a wanhwe ni ye a dachi bi no ebetu be mu rubber be ma so se wunye sika ni ehwe de nkane oba be ni di nechi ko ye ko hwe oba di wechi anse na ahwe se bi a wawa na so onwo ye yeah na sabia mu obema bia so ni ho a oba bia ni obedi be machi a sabi rubber dan be mu a ensi dabi I sabi ono no nam dada yeah eno kura po no se duru wona se wan pa duru an ya abutumi ja ho akọ sure na de ba ko ne se yepe ema no ani ji ho so mo ne omu kunum be hia
enkan na nka ko ware say emfa ho nka oba ene mana so say da bi wan fa ho ankame a mi hu sena ahoden city nti fa ho kame ntano sa no sa ahoden ni wo fom po ahia imu place na ahoden no eye okay so a bomodin say obenya dasebre herbal mixture esan say yare no enemu yare no eye makum 25 ena bema ni oba ehia edi efusane eye na yenim bibi say bia gonorrhea syphilis chlamydia genital herpes baby won makum 25 oni oba eda nti so oni oba ehia ana bema ehia etwa so na sa yare nemu yare makum 25 we wanya bia na che say nipa no you safe safe nti so be ye safe a eye da se bre ba meba say de adofo ebre ni nti no memma asona basan bo doctor number na ma wo oh sorry wo a wutie me papa no wa bingo nimdiem yes frankly enti de wo a house say ya no free consultation free papa no wa ahoma so no ankasa ne won kasa asona ba bo number di twa to ma me ne enko na nsana me bo number no nyame ya to ma next week edru no makwaje be kuma sentime be ya mane ne amamra me be bo na tenase okay ti nyame ya to ma next week masere doc so me enchibi okay ti e be chama nsan bi very good ti hu senkan ya ka bia no bia wo be frɛ ne ya bisa ho asɛm good ne ya chibi mate number ne 0535 01 04 42 0535 01 04 42 Dr. Wofi Doctor yada asenso ate Yankopon sha na mechia UK okay Metin Kings hospital ya clinic na ho no na Dr. Wery so na mechia Dr. Nina okay ono so wa ya de papa say doctors ni na no nyame strom na be me na oba UK a consultation £100 what you say and also betu ya kra ansa na waba ntini say aha kama na da hora say obeka sa na say otumi nya free consultation dia mo frɛ na yin ya no sure enti onuada sani doctor sorry frɛ no say ya de wo house na ye wo na wonte ase no ode wo be kasa aboa wo eye 0535 01 0442 papa na ben e wonim diem anuanom enkomo ayedi ne ne maami Lucy ya wudi ne banim ede no eba hai muntie na mense mo se asem no yewie enti be ma ye frɛw agya yaw ye so ye carpenter ni ewo askwa ahensan kwan yi so wo hye hwa wo ye carpenter ni wo ho wasekura ma wo ta ahia no ewo askwa police station eba beje neoma edi kofie wo na me ka wasemi be ma ye ne wakasa de nanso asem a wo ka ye no nsipi wo hwe wo hyede sa wukuada Nyankopon ya adomo a ya poku asem we nya asem a esesa wo ye me yetwe abo so Wednesday anopa nondu bra wate bra ma yenhia na asumdwe emra yentie won so wafam de na emoaye me pa mo chao dwumadi a ye bedie Nyankopon ya adomo efiada no monhya ne nso se ye wadofo ne aboafo Dapalong Medicinals Amansia Rural Bank PLC na afi Best Brain Publication Limited onomo yachi Samaritan Villa Resort and Conference Center yeso mu be didwumadie kase bi na ade munya abotrena monta betwiku akina meka honsem ye di akyeremo enti ye odobo some Nyankopon ya adom efiada moma ye nyina ye nhia wo Otec ya ye de by grace for na aka bom na ye mehwehwe enipadua ni mu makra mo mebre na ye be Nyankopon ya adom a okina enso eye da foforo ye behia ewa afidie so na ye hunu de eko ye da mo ase Dr. Cash oto aso